banu wabre afrafo a wakɔ epo abanu wabre adwadifo a wakɔ edwoma banu wabre adrobafo a wayi gears ya drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka gya hwan wudware wie na wo de Dawood ointment hwia wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na do wontam Dawood ointment. Our pharmacies herba and chemical shops. Titru King's Walk Herba Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herba Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutin immune system. Abosumi pinio bia enya ready. Medo. Tie Hepa Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden wo hia me yie esne bibia ebusua wotanom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entimi ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband so ye be hwe bosome obetua 200 cedis per ye be hwe saa mo aduro abosome akosi se wo yare ne beko Dr. Fokuo Yaminhiraw akrobato Yaminhiraw se mo adwen sa adwen pawe Ediama yarafo yedeka ebesi Pacific filling station ho wa baba bia no kan be fa free edo aba hospital ho no so wuntua sempoa se bibetire wadwe na pato unya ehumu bia so a betumi fresh telephone number we 0242 155 935 misi so ma bio 0242 155 935 timi ne tumika na bra edena me dia kire wo edo azio ogwonya wa bia yale Hey, aja kwani mo ento pa na dia wan afese ye aja na ba ne san oh obidu fo bi o ana o kanfo prostafate ede ma me enti sesi a me dwenso a me mre kura biem me da so a me da na ho jonso sembia ha me oh na afa na wate prostafate nka aba adu papa no me dia maka ho asem adi ho adanse ya abre prostafate adu papa eboa ama mema prostate enwa den na ma yankwatenten no so wo sha sese wo bre ansa na wadwonso obi a odwonso na etwetwasi ana bank tenkete obi a odwonso mprepi ana dwumrem obi a odwonso ntentem obi a odwonso wie kra na ye ne sede wa nwonso anwie bia sede bi wom no obi won so a odwonso ana sede dribble dan ho bi onya ne straight sede wo pɛ no ne nyina eye prostafate ene etu ase na sansunsanso nyina kyerɛ sɛ o prostate no how ya ba ho prostafate Solar Herbal Clinic ene dia badwa so enu papa fie no wo mo ewo kentenkro no o mo ne Shell filling station no ene di hwani mu ana atufo nko eye KNG ene ba bia ye ton no bia ana frɛ 0245 616 028 prostafate ema numbi ana bema woni mfie du nwotwe enso numbi prostafate don soboko sa adwadie nkrato yi FDA fo ahwehwɛ mu agya to mu sɛ eye awura me pa cho bra na me hwa de wo bagi bra aden enanso biem time heba me hya ya me ka sɛ yi ba ko yi ane wayi me yensen bra sania time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de wudi sɛ ofa ni nyina time heba me hya me ka sɛ me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti sɛ malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma wo oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi sɛ obeto aduro yi bi anoma hwɛ sɛ wakɔ hospital anase lab ama yehu sɛ wo a 3-day malaria yi bi ansa sɛ o pɛ time heba mixture enuro dudu atu a fo ani kyerɛ KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dodo na mu a obenya bi ato frɛ 0244 417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwehwɛ adwadie nkrato yi mu agye atomo sɛ eye OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Na won ka obi awa abrochire. Dosun. Le say ye dosun. E se won ni e na ma ba ko se mo ni de. Ni mai. Man bi na mi.
promotional me no kasa was here. So for about unknown, you will back. We need a phone book, right? But mommy didn't I can say. Okay. Let me say. Yanya the more. Now, but I was no man I say was here. Oh, my bad, will feel the whole family. Mate. Mama found a new number in my wife. When your card number you should know. When your card, a phone book, I know kasa was no. You know no again. 0044. 0044. 79. 34. 95. 62. 41. Oh, okay. My friend was now, what you say? My boat, you have to power me now. What's it? My boat, you have to. It was on top of the other. Kamo awa wasi ya ko bo ni ni no si dia pa ya ba ani for them about down for back for so far for ya ara ko be si do no Asem Beba Dabi okay 102.9 FM Wabo wasana babio Wabo wasana babio Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Oba wasana babio wasana babio Wabo wasana babio Wabo wasana babio Wabra kwemo wasana babio Wabo wasana babio 102.9 FM Asem Beba Dabi okay 102.9 FM Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Medie Krobea Nana Yaw Asante Shanilson Asem Beba Dabi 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 no yen Asem Oba ene me no abega fonhia ewo Asem Beba Dabi eye dwumadi ofofo aba na abetna ewo Utech 102.9 FM so ene mi nhia na de hinta the Ayofu, the Atika, 102.9 FM. Asem Beba Dabi. The Wake Dano, Shifun say Asem Beba. By Yishia, the Betcha 1 year, na Yishia, Medasa. Asem Beba Dabi.
manan susuda sa wodi mi bedru sam pempensoe ena sabre ya kasai enioma hudu obi a na ekoso wo branimu a na ensem fata nankanyo na nyakura ye medie kura na ho ede na ye yade nkoa na ha me na ede sa me nsu manya bade ato me nan so enti se mi twam na ni pesre me yese mo nhwe se obonini no na ekono mo nhwe krawa no na ekono nanso enne sabre ya ye kasei wase samia mamia brabo foforo enti mi ne hweka se na wiai meda wase me firi mi munyina na mada wase awurade nyankropon ana wiai adofo ne ade hye ma ye ho ha ye nchiachia ye ho na ye ma ye ho nso afiri nhia pa sabre bronya na ne awura mu no So you get me another right. Oh, I gave all away. Come on, Gideon. Awia ya sensia bio. Na ya di Asem Beba Dabi dwumadi no besom. Ena ya da foforo, ena ya dwada. Ena ya bosumi duba kuyi de toso dunsia. Ewiase abrabo ya ye wo mu yi. Enioma ho ahodo bebre. Ena edi afrusani wo nipa so sabre ya ye kasei nanso se wutumi nya gidie na wunya awrehemu wa awurade nyankropon ni mu se wono na tumi ye nsenkyerene wono na asase pradada so yetumi duanto osimane so a obetumi aboa wo enioma hodo a enedai wunamu no obetumi ayi wafrim na ya fa sedama no hweye na wura mfisa wa yebi mawa na anu fiada ye kona ye nye hunni sa ye beba na senne yatumi akone ya babie wu a ya de aseda be manide agramba fo awiai akwaba ejeso mi Krobea na wumpom te sai adom na oswe me hoye ame na menyinni se obetumi de yedru sampempensoi oh yeah sabre bosumi duba akwi ya pam bronya na mu a ne awurai hwe apem tetito ye mbenkum so empidu tetito ye nifa so nanso yeniwa yetumi ada sore yeah yeniwa nko a ne de hwe yes eno kire se baabi a ode ye ne aduro no yeah one ye de ne ye wa ye nsakira ye bebre awie ya fa hia bio akra medase na yenche yetiefo nyina ewade one ye de ne ye Ebeneza do dia beduro ne ye besre no se onkoso a no hwe so ye ne yetiefo nyina na unim se nipa ayana yesu ne ye ban bi e kire se de bia yedie no ne nyankopon hira ente bokuo bia so nyankopon hira ente bokuso eti se wo nyanko a eye nhira ne nyamede ama wo because do no no talk car senka onya car no kra no wa automatics onya we ankope otokon la so as oh minya biye man kabepe owie biye man oh kaminya limousine so hwan ya kabepe owie oh minya fence G-Wagon what I say enti se nyametimi bua wo nyina mu no hwe o enna mako ye twese bebre womu a wono mo sha say that 31st no womu a na wono mo ti baabi se bi na mo gimani kaka utrim wo da wa kakai bebe na mo ti no sure se ni afsa me na ayi na ti ha o and no way so what does it sure but what they what yes name mo no wo fi se obotom na anya efo I said na ma wura ho there be wo say what yes onim mo wadwa bi na afiri won sa that time ye wo me there be am I wura ho sure because nyame oye na die word fufu bia mu sure obese no nim nyam I say ma we ni em wabam se wo ni sikanti no nyame ni we ni ni ye e no anu anfom hwe e no anu anfom na o ka bible baabi o say ha ho e woni bonye fo ho na enche akra enche o ye betwa woni agusess that's it and you ha ho kra mate meda say enti enawiai baabi biara owo na wo hwe yen baabi biara owo na wotie yen ade ba ko ensem fata se woyo
ɛne sɛ obe awo ho ɛwɔ ne bɔneyɛfoɔ ho adeɛ no ya na nsusu sɛ awurade nyankopɔn de yɛbɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi nanso ɛnɛ sɛ wɔde yɛn yɛduru a ɛsɛ fata sɛ yɛda n'ase na nka adeɛ a yɛbɛdie adekye koraa no a ne yɛ adwene ho ɛnso ɛnɛ o 3 square meals no utumi di ɛma ahotɔ ɛnɛ wankasa wotu bɔtɔm na wuyi sika a wopɛ ɛde tɔ deɛ wankasa wo kra kɔndɔ ɛsɛ fata sɛ woda n'ase sɛ ɛtɔ da bi a na wo dwendwen deɛ na wo bɛdi kura ne ho ɔden nanso ɛnɛ hwɛ ɛnsakyerɛyɛ kɛse ama wabrabɔ mu ɛnkane na adeɛ baako a ɛden ɛne sɛ wobɛsɔre agyina wo nan so ɛnam yadeɛ ntie o ɛden sɛ wobɛpie abɔnten ɛnam sɛbe ɔhaw bi ɛda wo so amanneɛ bi ɛbɛda wo so nti nanso ɛnɛ hwɛ wayɛ nsɛnkyerɛnne wasesa no wabrabɔ no wadane no ama saa berɛ wu a na nka ɛyɛ animguaseɛ ɛde ma wo no sesei abɛdane adɔm ɛma saa berɛ ne yiedie mu ɛna wote awie yɛbɛda no ase saa berɛ yi a yɛkasa adwumadie no yɛ live ɛwɔ yɛn YouTube ne so ɛyɛ live ɛwɔ yɛn Facebook ne so na mo a mowɔ Facebook ne deɛ mesrɛ mo sɛ mokɔ a ɛyɛ a monhyɛ fa wo comment bra na yɛnye yɛnkenkan ɛwɔ Facebook ne so ma wo afei wobɛtumi nso de aba ɛwɔ YouTube ne nso so ɛno nso yɛbɛkan ama nipa bibre bi a wɔtie bia no ate wɔn nso wɔnka awie me wɔ Antonio Pon ɛwɔ YouTube ne so ya wɔkyerɛ sa akora ya Krobea Asante ɛnɛ yɛmfa seda ma awurade nyankopɔn sɛ wɔde ɛda foforɔ asankyɛ yɛn bio na sɛ nka wɔahu yɛn mmɔbɔ a ebi anka ɛnɛ yɛni asase yi so na monkɔ soa na monkagya ngum daa ne daa yɛn nso yɛbɛtie mo mewɔ Argentina ɛna saa berɛ yi a yɛkasa metie o afei yɛwɔ Margarito de hyehye ɛwɔ ahoma ne so ɛne wɔkyerɛ sɛ na yɛ Krobea Asante awia yi ma yɛna wase ɛyɛ na wɔtwe foforɔ ɛyɛ da foforɔ awia yɛ ma yɛ ho yɛn ho afirinhyia pa sɛ woba Moro Market a yɛn nso yɛabɔ ade mu ha ɛna adesua ne adekyerɛ dwumadie no akora yɛhwɛ mo live yɛwɔ wusu banahene ɛwɔ ahoma ne so wɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante nyankopɔn nhyira wo daa ne daa wo ne pa ɛne nsɛmpa a wode ba bɛsom no na woma yɛne gye udwumadie yi yɛne a yɛwɔ ha deɛ yɛateatare ho dendenden Yabnash Pharmacy yɛwɔ Takwamakuru ɛnɛ me ne me manager ne abadwafoɔ no yɛn nyinaa yɛabɔ dam na deɛ yɛka ɛne sɛ more fire mewɔ Mustafa Sayid nso wɔ YouTube ne so yɛ a wɔkyerɛ sakora woba brɛman abusuakuruwa ɛnɛ wie yɛn nso yɛabɔ dam yɛtwa ho ahyia deɛ yɛka ne sɛ awurade nyankopɔn nhyira wo yɛwɔ Edu Charles wɔ ahoma ne so original chase abido wɔne DJ Margarito nom ɛne wɔn kyerɛ sakora ɛnɛ yɛ na wɔtwe foforɔ yɛda awurade nyankopɔn ne ase sɛ yɛasate mo nka nyankopɔn nka mo ho ɛne daa ne daa mo ne pa mode bana mode besom Abdul Fosu Maliki Mufti ɛwɔ Manso Adubia Wapco filling station ɔse akora ɛnɛ mani so daa ne daa mani gye sɛ wudwumadie yi yɛnso yɛtie wo na nyankopɔn nhyira mo paa ɛne mo nsɛm paa mode ba na mode ba besom yɛwɔ Atɔbra Justice Honorable ɛwɔ ahoma ne so yɛ a wɔkyerɛ sɛ akora yɛ Krobea Asante ɛyɛ na wɔtwe foforɔ yɛnsrɛ Allah na humɔborɔ ɛne ne nhyira ɛnso mfama mo okay yada mo ase sɛ afidie no ɛda ha na mohwɛ yɛn afei mo san etie yɛn ɛwɔ 102.9 FM Otek FM so saa berɛ yɛ a yɛkasa yi ɔbɔ adeɛ kyea me agye n'adwa ɔkyea me akɔ aba ya eja na umpom te sɛ nyankopɔn adom akora me ho yɛ paa yɛda awurade nyankopɔn ne ase awia yi ɔsan de nenso akyɛ yɛn bio kwa wanye yɛ hwee enti yɛsɛ yɛhyia sɛ yɛ ba bɛsom saa pɛpɛpɛpɛ na ɛnɛ dwumadie yi a yɛdie yi adɔfoɔ ne adehye a ɛtie yɛn ɛnsɛnhodoɔ a yɛde ba no wadwenkyerɛ a wowɔ wobɛto ama ne yɛn wobɛtumi ayɛ no WhatsApp voice note ɛde ama Asem Beba Dabi number no ɛyɛ 0244 211 772 0244 211 772 ode wadwenkyerɛ ne ba ensɛm hodoa yɛde ba bɛsom ne ho no a yɛbɛbɔ ɛwɔ afidie yi so obiara bɛte wɔn nka na wɔn nso akyerɛ sɛ dwumadie no ɔka ho bi na ɛna awia yi akora yɛde nsɛm nam over the weekends nsɛm bebree na kɔkɔɔkɔɔ so attention
na okọ amansia central empesua so a unse yenimse eba galamsea amansia central because amena buakum ama enipa miensa ehye amena mu no mienu antumi ankasa ba ko ne tumi pie dwane enti amena no akasa enipa miensa ama enipa mienu de agya impo kojoto wantumi anka okay nanka de yebusa ne se nanse de nkensuo ndanto ede ben ne ba yenti a ema amena no ebum awiai yebekọ na empesua kora asiso no yanimu assembly mpanyimfo akọ nkomo na yebusa se anyanyambia ede ba de pa apote ene ba yenti a ema asasem wi ebai akura woni twiase kumasi kurodua mu se wonamu a ade ba ko bi koso eya yetahunu se enipa bebre jina ka ho a ya wonu musrezre ska se ebinu mo de ye business pa wonu mu bo o sa nyasam ketwa children home boni bi nyasam ketwa wo ya wo se ye jeje na ye de akwa enyankafie ye de kwakwa pade yare akura se bebre na eye business ena onomo bo yada nyamso mpa ne se akwa hwe kunafo ni nyanka omo yi omo digina ho anu na se bebre na eye business ye wo wodidi no kwa ye wo nipa binom a onomo afa sankrofo no omatiko na ye twa target e de amawo se da biara odi sika sei ene beba what na mom oba ne kan broso a de abroso no ene ye wo de what akwa na box bi bobo mo ko ho yada enso ye na guabonten ene ye bewura mu ho na yahwe se anyanyambia ede ben pa apote ena saade ne nso ewom ena de ben so pa apote ena ekoso awiai ye behwehwem na ye busabusam na ye tietiem na ye hunu sane ade ne nso te enam emrakete oni mrakete rafiamat minim ne brofo mrakete de de hata kokoi enye adobedi no ebi so frɛ na srene na ebi frɛ ne mrekete attention obia wodi a wode frɛ no ye de ntonton koko apa de ye de apa ne ye de to so no very good eno ho asɛm na mekai enam no ho ndi papa bi ato ne batuo emma krachi ni dimrika a wo ba no baby a wo bo ni tuo no emojahye na wafa krachi na ani so ka kasie bi ba o krachi na san kwa ko sia ka no achina jina ama ka na na ebiani a woto ebehye no ono wanso so a ebehye good enti adofo ensemo a awie yade ba besom no ebi ka ho ni nyina yade bra mo ewo 102.9 FM Uteka FM so ena afidie no utie no na hye ne nso sedwumadi a yedie yada Dawood Scientific Herbal Hospital ase Dawood 360 capsules Dawood ointment and Dawood Herbal mixture no eduro ne ye time Herbal mixture ye no ye twidi yade no aduro ye Nas Herbal Clinic Ultra Modern Herbal Clinic o de ohomba woni a ubenyu ahoto Agbeve Herbal Hospital onom nso ta yachi Coffee Organic Tiger Nut Powder atadwi samno unya bidi ebeboa o Dr. Fokio Herbal Clinic ni free screening na oni akrobeto aka bom na wono mo beyo eda fei Abe Herbal Clinic onom ni potia ofo a awiabre mu ta yachi eboa yen se yemfa Asem Beba Dabi de yemfa nsom me de Krobea nana Yaw Asante na wiei sabre ya ye kasai me kwa homa ne so ye ne onimonyamfo Francis Apia opanyini okọ amansia central empesua so a twa piase abato empesua so no wono na oye assembly member ewo ho etiefo se mutie ye nkase ebo no a ye kire mo se enra anase memene danimu kai bibenya akwansia ewo adinkra ema commander awoda MTT dia no Asante regional confirm se nipa numu asesen ena ewo ofra dinkra ho na se oba obedru wanimu a eho ne twapiase no empesua no abo enyina ka twapiase abato empesua no so eno na onimonyamfo Francis Apia ehweso honorable awiei ahaye Uteka FM Asem Beba Dabi esu niema ha o
Yenia Krobea. Opanyini na mpomu Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ. Awia yɛ daase. Wadaagye a wanya edi ama me ne matie fo nko akora mani so. No wadaroma over the weekends Amansia Central Twiapiase electoral area nkanka. Ensemu a esisi do no. Ano soso edi abai ne ba yenti a ebo akwa se emrantia miensa akwa amenam. Mienu antumi ama baako pɛ ɛna apie. Honorable dear property ne siye ewo abokro dim. Yo meda oni atifo nyina ase. Na machia atifo nyina ase. Eno kre na no memenida. Ya na bo anopa nondu nefa. Edeko. Ena minya ntie efiri abu se nanti bi amu fi twa bia se koye adwuma wo abu omako kamene nti ye nintam announcement information center my nanti bi abubu ya ne motus libre yako hono padom ko amna so ye ko ene nipa nan mo ko adwuma no mu mienu nanti enketo a musisa mo de omu ni mam na ni mo adwuma ni na mo de omu gina so na mo de moto bu no bomfrema ekoma mo down mienu ene wure mu a omo ko na chese according to omo soro no de na chese mu mfrema ne wo amnani mu asan na se hit nko na ere wo ene ma ta mienu no aka mu a na omo kira eye moto guru na bomfrema no ahoma na de mfrema no kɔ no eso ti egumu nye se mfrema bi mfre soro ema bi ema di kan na wura mu no ewuye the second one no so ekoyi first one no tu mu wuye no no so ekoka mu a wantimi ama na se mienu no wosoro ndi omunim amana madwuma omantimi enwurum na so mu dimeka tente ebe fie ebe mani i ombedu abuna if you want to ba aboku nim so no be continue ba ko nefa dombe bo mani a edom ko mo so free free cap ya so de ko e bo modia yi o mo ne so mbe idi o mo gro obo ase government hospital ese mai na media di ma police force ti make say yo Jakubu police station ama police for edi hu maybe say almost edi ina bu say ania etira no honorable chirami hamu yi na che say enya mana no enebugum de amna na mu emom moto buru a supply inframa no na ahoma ne so teye sanity okay my yanhwe amana no a na sa amrantie yi hyemu no ana said na the odikan ni wom no emu wapa na honorable so send your light post here be miensa be light pole tintin miensa ya yetu ko form na nipa hyem sanity a kire ye ni o eya motoburu ekwan be no mo fa so de supply emfrema ko asase na se ema woni ye hye ho ni nya bie unze motoburu no adwuma na menhyeda ni mu but motoburu no wosoro na motoburu no ano na ade mfrema ekọ no komode outa eye afidi omde boy so ebi no na no ena esha no no de wura asase ni yes atimi ade mfrema e wo asase eni no ama mo dan ho no nse duba bia amna no tuko duba bia unya oxygen ni biem ti ese mo bobi free soro edeko you know easy enferma some enferma no a within 5 minutes kura no a do honorable asem ni see ye no ba bia na mana ne da no wa wutumi tutu anama ko ho bia na mi amene mranti ni nyina ne bo anan ye ko ya hema omu yi omu very good amana no omu simu a o ko ya wo hwe ye no kwan be no omu fa so esim amana die
wonim galamsey ho adwuma de ya eyo because me kura me duru ho no nyame ne kura ni biyam sie me kaji mi timi se amna wonya de se uma me billion kura no a le wuram but omo ye adwuma ne bi de omo no hu ni se ehu sa you omo wo enhoma bi a omo de omo timi etale ho di wuram ana so omo de omo nan ebebo bonchen sa na omo wuram enti second person na ono wuram no na ne botaye pa ne senti eno ono nso wuram ko wuka de no ohyem dada no wono ni bota nyina ne se o kokko hafo so yi unia no di kan wuram no Asem Beba Dabi abra na mfrema ne nya dwuma bio no sanity okay na ayi na akwanya bia ni ho oma no omo wosoro na omo ni mu adwuma ne ho amena ni mu adwuma no na akwanya bia ni ho se emfrema ne kate ye no de ohyem wo ho no obefili heat no na waye ne fast apie a wo hyem a wodi wu ye no omo ehunu hwe omo according to omo ne keze omo ti ya na ti bia giku ewo down no iki anin ba ko a wo no ene nkra no wosoro no eno mka chen sa o mati sound bi wo jo mo tu mo ni hwum na se as a touch na eda issue mo down ho no na mu se no bibiasi na se nka bia wo panin no onim ho adwuma no etwema omko frɛ dɔm yɛ den eba eno no so na ye adwuma ni wura o ye site owner pa jwane enti wono no ye na je wo yi no se ne be ya enkofa problem bi nye den emre wono adwuma wura no eno no so di ko wu na nipa dodo sen bra wo ne mrante no koduru site ne so no nipa dodo sen na tumi wuram ekoyi wo mo hyem ne bai nipa wuram de na mizo hiaba inti at least de 3 na 4 de omu wuram on se o kire se first wine no ewu ye no second wine ye na dwen se onu wuram no anko akoyi no omu koyi wo mu mienu pie ye no omu kɔ no na emfrema no ya watuma ma omu no de kwase ho bia na ye free pia se kɔ no nia me kofa ni moto blue na boys ni kofa outer ni bi different one e to petrol di gun mo na kobo mfrema wure ma se ni tinye yi wo and sisa abofu bi di kan kɔ ho omu wura mu ne mu ahye na mu pie tino omo ntini enwuram tinyam frema no yenye koboy na there's no way say nipa bia be wuram ya bekam Asem Beba Dabi enti nkwada mieru na anu omo wosoro ne de omo nya awon mu tiri didi pa jane say bodies ne way omo nyina wo bo ase government hospital mo chire honum onu mu ewuwu ya no unya awon din ani mfi awon mu adi ana ba ko de kwam fushi na ba ko de adumako omu nyina free twapiase ana ebi free baby na bai twapiase ba ko na obuasini ba ko why na na ye site owner no kwamfusu ana adumako kwamfusu areho and this say abo emrantie ni hu say bia ombekọ amnani mu akoya adwuma ana still sa area hono de nyini se ne asie no bibetima akọ biem wakaya 2012 sa area no ana abrantie bi ko wu hono no the same area na ana sa incident no me kai and ya say ya blast me boa ba joani and tete wono meboa ne ba joani and sa area na sa asem ni see ye 2012 na be 8 years sunie no eni pa mienu we su akwa ba joani free sa bre 2012 no eba 2020 omu jai hwaduma ye ansa na tire
bia nye ho dwuma biem be 3 months ni ana abrante kwampusu esan ko start yo ho no mo a oyi ne wo esi mo hu misu na ewo mu no efri sa 2012 na enipa ko wu amenemu wo ho no sa asase ne so no obi anko so nko ye adwuma bio ana 2020 ebi mo call ya onu mu akwa akohia sa owei na ayi sa weekends kuro ya anso yete se eboho anso moto di obi akohwewa manitirimu apaitu onu nso awu ete se honorable ya reho semo igina nyina no abrante ba ko ameka se nia makura minia mibibia nuda yeko meeting kumase no ho na minya ankra se manti minute doctor ko crash awo buho ba ko ifri piapiasi na ba konso kan flase ba piapiasi ni die three abo for mama Dantia wo university the second year as education moto no na e crashe na no kra no se uhuru moto no a uhu se moto no kra crash according to information it say as a steer no na koka ba ko ene tese dom ko tu baby nti di wo no de o ti na chi nso ekula fe ya bizano pa ikura na wonti nkasa enti eno moto ne nso de nipa ba ko na afrim ba ko na ewu eno nso ya bo ho a ba timani honorable ma yensan ko ayi galamsefo yi de ne so kakra na yemfanyaawo wadarumo ayi wona wo ho na wo ne galamsefo no edi nkomo se eba se onomo kwa akotu amana akọ down sa amamra ni amane bi wo ho a ya wo mudi nkan ya na eno no de se ne ka no galamse no ankasa jadi aduma ni nye bidda ena mi se de nim ho madie pisa but senior tie no so amamra die ejiri se oho se se omoye nso according to nkomoni ade ne die minimum no okay honorable we Oteka FM ya das no adaje hi honorable Francis Apia oye assembly member Chiapia say electoral area asem wasie e woni mpasua so abo eni akodi ho nkomo no na sa torenchim wo yesi so no in the year 2012 eno de emrante no omukọ amenemu saa ena omoye blast ni diawu ema enipa famu ehwere ne nkwa enti free sa 2012 ho ebepim 2020 wɔkyerɛ sɛ obi ankɔ saa site no so bio saa particular asase no obi ankɔ so bio ya 2020 ɛna kwanfosu akɔgye saa site no sɛ wɔne ne boys ɛbɛkɔ akɔyɛ adwuma ɛwɔ saa asase no so o ya wɔno nso kɔɔ ya site wura no ɛne owura baako a wɔfa ne ka ho ɔno mu mienu nyinaa no akɔyɛ nyankopɔn dia motobru eno omode bomfrema ekwa asie motobru nano na womode mani wura mu no ete enti site ona ni hu se nipa no a wowo mu no bibia gi kum ewo amanana se light po a yatu ne be miensa so eno wo se ne obeye fast ewura mu na wakwa akɔgye nipa ne nkwa eno ono nso wura mu a wantumi ama enti nipa ne mienu de ono mu awu emen kwara mienu a wo mu no nim amna ne ho adwuma na mmom wo mu ne supply mframa ne kwa ase no wo mu ne nya wo mu ti edidi 2012 asase korona so enipa wui obi ankoso bio 2020 ya nipa koso be ya abosome miensa mu ani asase korona so
enipa san akwa akowu saa asase no eya asase bay 102.9 FM utek enna mutie na mobekai se na anubi yede galamse abrantie bi eba efiduam ha ekwane a ye faso na yede mfrema ekọ asase nase no krache ni chire yembia fine minim sika kokọ amamre ni amane ye wo ho sene oba de akye ame unim amamre mu no ensuo de se base ye kwa kotu agudie bi saa amamre ni amane bi wo ho se fata se ye ansana na akra amamre ni amane de ehia obibie on se eye nsuo se ye asase o on se ade anyankopon de asi asase mu ne o de asie ama bibi endi wo so wo kosre wo koje wo koye ho adwuma a wo se wo sre ansana waye bibi a wo ye bia afu kura anka wo kodo anka wo sre o wo kosre obi ade wo kosre ade afiri obi ho wo koye dede e wo bia bi endi ene kura na wo se nka wo sre endi bibi ade ena sika so ye ni nim se sika kokotumi wo sika kokko ya ade a tumi ewo mu enti ade etumi wo mu na wo kwa akosre de se na etie bia wo se amamre ni amane no de wo ye e de sre tumi kura etie ade nim se onananom ebredu se yesu ye pe ya no aduane enti ye besre na ya pesika bi ni yesu ye de akobobra na nanye adufuru pe na ye enya bone so se wo hunu enti wo sre sa ade ne de a tumi kura na ete so de ani de ani ebu ama no na sa obeka ya enka ne kwe ye bridge kura no a na amamre ni amane wo hwa ye kura ansa na ye bridge no ene na ayese bibia ye bibi enka ne bridge bo ye na abu agum ye na abu agum ni akofa abrofo aba ye sunsun bi wonsuo no mu je se wo mo de yi beche no so obeka ya ye chiri twa ne picture ye chiri o twa ne picture wo twa ne picture wo twa ne picture wo ye enye ye da bo se mrofo di fidie bi ni yi bi aba no mo de nam suo no mu ni nyina ya nsom se ya no ye twa ne picture no ye twa ne picture ansa na wo matimi agina so se wo mo kura wo nyi amamre nie no wo mo nim se tumi bi e wo nsuo no tumi bi e wo asase mu enti tumi bi wasase mu dia sa tumi na wosi odi ani die ani ebuo e ma no na wosre no na o ma okwan so o ma okwan ya bibi boni bia ensi e ma modi tumi na wode wa ho oden eni usika wo pani sika ni bread a wono nso so obe ma o ansa ese eni se wan fa ni die na ebu ama no dia wono so tumi o wono wono so be kira o se o tumi fi se sika kokko bia nim se sika kokko tumi wo enka ne kura no se yebesi fie kura no efie a yebesi atenemu no ne edisika kokko se fie ho empanifo no enti na fie bu a wotenemu a wo ye adwuma anu an se sika ya ba fie bi ho so a wo betenemu a ye adwuma ya kwanyo enka ne tito obi ebesi fie a na ye di sika kokko se mia me wofa no e contractor ye mia me di akira ye di sika e hye foundation ni bi mu ansa na yegu concrete na gu so se fie no wotenemu a esan sa tumi no a ewo ho ninti no ema sika eba onsem na amamre ni amane de ba bia ehunhia tu ko tu sika o uka ukodo afu o ka bibia wo ye bia no ewo se amamre ni amane no odi ani die ema visa asase na ukotutuo no wo kosere o okay my yenhwe baby in the year 2012 emrante ne ko asase na asase kro no aso asase kro no a ekọ blasting eme nipa wuyi so da bia ya Brazil o si honko ano obia nkoso bio till the year 2020 according to honorably wonom akọhọ a ehọ nso enipa mienu asan kwaku e kire se wo mo kọ ho 2020 bibia nkoso yes se nketwa bibi mu e na akọfa saase mu se amamre ni amane a wo se wo mo ye no wo mo nye asase nya asase wo se asase egu ahodo asase ti se nsuo bi wo ha wotwa ne mpoa o wo ye ne die on de on kan hwe o na ba bi su wo ha enya ba bia na obia se bosom se ye wo nsuba tan ye wo bosom brafo ye wo bosom wei o mu nyina wo ho ndi asase bi wo ha na asase no wo ya asase e ne tiri mu oden endi se wo amfa na mamre ene na mane ene na ni die a ese no amfa ama no dia won nso obe kire o se wo tumi enya asase bia ni asase meba mamene sabrantie enko kasa owura yi wabahada eba galamse mu a onimu pa
Doggy, we otag sunima ha. Hello. Doggy, what to say? Yes, I remember. Okay, baby, I want to hold the kakra, chon free, de nimu, na yentumi and kasa kakra. And that ye didn't come be free. Chia piase abo unim ho. Na hon so kwaye dey. Okay, not just a galasite na ebi wo ha. Okay. Se ebase mo kwa kotu amana akodown e wa asase bi so a galamsefo mamamre de mama ne amuo no e de na ya mo ye ansana maye adwuma. Ore mi tia ke so ni na mi kan se ke ni na ube de mi ke jina no ye nahu o ko jina no kini di wo asasi na ti asasi bi ni wa ta fa eji se e ka ta lobia de de se de ka na e da fa ti ni e ko ni ti ni na o ko che o jan asu e di ama ana obi won se se de ni e ko dan ti ni ono ko na ma na won san ti bia ono so de bi so no ko ko na bi if you want no ko de won sem ko yi ko tani ye mi ni ko mo ko da na ye ba so no ko da na ba ri no so e cha ko kan e mu nya sa o ba ko da na ga obi ada ye mi ni no ho na okay enti se ye betu asase so amana ne akomu akoya adwuma ye ma krochiame ena mofa no akotwa odwan e wo so asra mamo nso eto nkyane a onipa a wono a wona mena no enso tumi fa gire kwaye wono ankasa nso amamre ana na di ewu ni ba no ebi ogo ko tra ebi ogo ko tra ba ebi be se no bobi se bi onka bi mla ba won fa de na nko enti no mo ni mu no mo mo mboko down no the state no e kan ho ti ku mo down ebi be o ye se no bi onka bi mla bi ade no ba ya wo nabi ye se no ebi se no be tu amana ko down onko be din ko de mla na we no wonim sa ne ye enipa oya site owner no ofa obi ye nipa ne call down nipa ne wa down no enfrema ye bokọ down hodomo no ade na te na site owner ne ye na dwe se ni obesim no no nso akọ rescue di owa down ho no enti se site owner no ene di call down no omumienu nyina na awuo ye o onze ono na je ko ni se bia de bi okọ ye ni na bi sa de na ba so oba ba ne se bia auta na kwa di na ati ana auta nzo sita ngeni se bia ni se ni mo mu na ho ba ko so oba kwa na ba ko ni wo ho so nji se bia mu tu wa mu se bia mu di ko bo yo no di ko mara mo ka sara mo sere ne mo se bia wa mo se ba ya di na ebi o ko ko di bi de bia that's one for what I said na ma di na de wo nje mu nya ebi njo so de no ba okay my hwɛ saa de we outer no mo ye ne sen we de ati ye eye ye nwanwa mo ye ne sen ya entumi nti a we de ati ye so the outer no de se de dia e bon fiu no na de ta ati kire oh nje ko tem bi oni ko na so o mo na mi ko nje e cha etimi a chapa se ko de bona se chapa de ko ni ati ba no ko ko nje de ko ni ati ko ko je ati ko ko ati ada ma ati ko de ma ati ka nje de ti ko nje na ko enti ni monko no nje ati ada so bi le cha ni ada so bi le cha ni ti pa asa na ti pa ko ba da mi ko ni bida se mutu amana ya de ben na mode ewuram mo ye ahoma atwede bi na mode wuram ana mo ye dan na mu wura amana nim ko down nsu ko no so mba so ka se sala to ba kan eniwa so ba ina ni la to ba ko de o do na be ji tin no na e da ko yi tai ba je na to ba ko de e so mo bo en na mo de the general state and Kituano. The Bob and Tantan and Joka, not at a amount of chief.
boss no ama no so na isi no ka mo na di kan ka na da ko dan kan ye no okay ndi no me ya bi hu kama papa no goto na no na di sa ya mana ya tunda ko nyensa ta ki an sama ko so no su tuli wula bi na na ka ego nya tele ko ba ko na wi ti ko na da no ti ko ko ta wo chaba. Okay. Na ayi moto buru na amode bom frema kwa ase no. Se amena na mu wa ade ben na ya moto atoa amani tumi duru down ho e de frema ne ko. Asa na nje ya ko ba dina se asa ne ta. Ni ade ta kwa se. Ni ati ta ni ata kwa se. Papa tini se na ta se stand stand ya ndo na ta ba ko. Pipe to said the pipe wa you PVC pipe no dey se ka kwa ni. Aha. Ido di sa na wa ti sire, mo de ta ti sire. Na ma sa ti sire again. Na ma sa to outside ni sire ko. Okay. Yate. Yada say. Why? Atiefo krachi wono nso eye galamsey ni. Na ye pe some clarification of galamsey no ene sene. Outa ni ye na dwuma. Amamre ni amane a wonu di nkan ya ansa no akwa asase so. Ene tricks kakra ewo ehonimu ena wabemu a waba abekire no na obi akwa menam nipa no se out atia it means suffocation na ekuno otikum wase ho a watwa ahwe na wa wo soro no usim no akwa akoye dai eho na kra kire se won tiase no mo amu wo ye YouTube ene ye Facebook de so no monko na galamsey amana no sene etie monfa bi ntoso mame monfa nguso na amanfo enso ehunu sene amana no ebi esi tete enkomo ayedie se beya emiri wani so na onso obetumi afolo enti sa wohwe emprempren sa bredi da YouTube any Facebook ne so no a eye kratch bi ekwan a won mo fa so sim no e na kratch no ode picture that to sesi ano amana no enchenchen no sa wo hwesa amana we ya onu mu antu ne round te se de yetu nsuo no omo tu ne te se square mo amwo YouTube ene Facebook ne so na mo hwe no mo amu ni so na me kire mo no omo tu ne te se square ena omo tu enchenchen no ntokro enti so obesimu a ode ne nsa ode ne nan di nkan wura mu a ode wura tokro baako ni tokro baako no atwoko enti wo ko nyina no no ode ne nsa no ne ne nan no e na atwoko saa ede ko ebinie ekwan a onmo fa so esi amana no mu no ebinie saa sesa no na se enrototi rotoshi di bama eboa ebatiefuo di kuru okay enti ya wo na nakwadwofodwo chapatre fa bi wodokra wo so and what says Yaw Asante, life is too short. Sa mining with that oxygen near dear no. Eminent and woman show you. Aha. Say Bakubi Kran so that's what says here. And not dear onumushim. We say no. Woman tunkoi sa. Afen womutu. And to womutu no send your woo says here. Omutu kosa be light pole Bakubiana. No ma bo asia hono. Fretetetetete a ubetumi atena ho aye bibia enti omu baby omu ginan so omu kwa kakraka ho a ombe bwa ase no no omu sipiles ama no omu shepiles e de mass ase na e wosoro no galamsey no ye ni mo but wo ye interview sese wo je omu a wo interview omu na dwen nya wo na wo be kire de wo nim what you say enti so wo hwe awei womo boko nse amana no de da ho enti womo boko a no o makọ ye ase ho no flat no o ma bo pillars amano se be ya blast bi asi a emungum emu ma chinkata se ne ho no etie no aha enna de wuhunu kra sesi a no we de ye ewuram enti dane pictures no na etiefu hu ko live chat ne so a amanfo kasa so yawo baby taste enterprise akwasi Eric Manu so eno wo kire sana na anwan kwanta me wo trade junction anwa ka afuo ni mu
ɛna saa bere ye tie mo first na kyerɛ me ɛna ɔse hey nana and somehow na Mr. kyerɛ me kunu ɛna yɛ ne happy birthday enti kyi adoma me yo ɛna Mustafa Said ɔse hey nana pictures amu show the way you serious ɛde ɛda so yi we yɛ aboom wɔn mo tumi dwa aboom nyinaa o amana no sɛ wo hwɛ we yɛ ɛda so yi a ɛno ne yɛ aboom enti wo on sɛ ɔmo dwa ne fia we yɛ ɛda hɔ enipa wuram o enipa wuram enipa wuram Muftau Mohammed ɔno ɔse hey dangerous pa o nana sɛ galamsey adwuma no enye easy saa o hwɛ na aka sɛ easy sikape ya pa o nana Krobea Mustafa Said ɛna ɛka saa asɛm wei ɛna nana afia sparkle ɛna ɔse hey what a dangerous work hey sikape nie nana asɛm na areho best brain publication for wei yɛ nana ensia opoku Matthias ɛna ɔno ɛka ne seye judo poku ɛna ɔse well done nana Krobea mo bo adwuma le wiase samokɔ so na mo kyerɛkyerɛ yɛn seye a ɛno boa ɛma yehunu Yankopɔn on have mercy me wo Abrepo Junction ɛna me hwɛ mo right Facebook no nso so no Antonio Pon wo so ɛna ɔse na hwɛ mampanyini kura ka saa nneɔma wei hu ansɛm o ɛnso hwɛ amunyae de bɛbɛ nie we kura mpo de da so sesie ɛnyɛ amenam de we ne yɛ dig and wash we ne yɛ dig and wash de yetu ahun say excavator ne funtama etu na yɛ segum ɛwɔhye ntinye we na mpɛ we de mempe amenam na de na mpɛ akrampofo yeah Krobea amina se na ene ye ne anu asare ne ba ne birthday bibi ya Okomode International Iwo Estate akra unim ade ba ko a madi yawo ewo ebibifuo ho se yenim management ena Krobea mani pantia se sika anya how you get the money but how you manage it ena ma you rich anya kwan nye sika na se kura wo no na bi nem how you manage the small that you have no ena ma wait nye skani ati obi wonu mu a obetinye koto sa amana we nyina ma wanya de obenya bia but we how to manage that sika na kura wo no a e waste alanse for the niska de acheso enu ti na me say ye niska de acheso ene ya ye nya pocket cow enti no me nye hwe aditi necessary to ye life ye de tutacha akra ma me advice ye tie for se oye abrante na wasiso na unim oba ode na ekotwempna na o ka kire wo se first na me date galamsey ni a opa jado menko ho untumi na expenses no untumi to aso so eji show hwe kwan we nyina na me aya na do amamre oho amane oho but ye mistakes why a mistake enye bosom enye hwe boni wo enimdie wo ne bebre ho enu nti na ekunye no a na o mampani kye se ma yenye galamsey ne mom yen for the proper tenor yen yusu niema machines akade na wa kotu amana na kotwadua na udi dua no ba kotoko esoro na de ba ko atoko soro na wa ya se flat na wo ebuku a asase na gu ayo efu so na waye wa be bia amana ya wo Krobea wo yikire no wo bia onnim galamsey hu nimde a wa so nim se ade na wo koye no se mframa ne saase a obetimi awu wakofo obi a obegina generator ho a wonu hwe ana na begina ho na wo uwu a asase na aku ayeye ne enye fun so bi a yeye no eno na emma ekuye men kase amamre ni ho amamre ho but enfuso ne great enye fuso se be kwasa asase sa na wagya obi osoro na ni banu adwe wondirim adwe woni pa na wosoro ntirim no unim galamsey for ya ji ahudi hwe ojo hudi agede dwam kunu ni ba etu zuonum ano ya wa ye hiao asa so hiao eji mimi family life en kotu chacha o enye galamsey for nko a yenua no ma na omo ti kumasi kro dwoyi mu ya yenua no bebe dom life otu chacha
Maye ma ohia. Maye nwene de ye bedi enko aho. Maye nwene se ye ni sikanti na de eni kwase ye de nipadua ne ye no. Ne nyambe bisa ye. Because ewu bi hono na se wuwu na ukase nyame na de ma ono anagia ane Nyankopɔn to ne wo su. Wasi ma wo mama wanyini na so me mane nimme. Nyame ma ya dwene nyame o nyame. Genti oso obo ni person so say brains no de ma ye no. Eno nti no say ye ne ye pe. Et is so reason say ade ami ye ade so so be de be breme. Menye nkwa, menye wuo. Etinya de bia na ye blame nsuo. Anya de bia na ye blame bosom. Ade you should blame ourselves. I say ye ni you say ade enfunso na ma ye kuyan enfunso hwe wote kwa ho. Sorry free kwa na ho. Na kai ti free abewuso nto aba. Ade wo yo, wote kwa mu o. Ade na me ne me ma bedie. Na say nipa we wu a. Na kaka Nyankopɔn say nyame na de ma ono anu agya wo akasa no nyame pu aten because nyame de agina to trim say baby out say na nye adwuma na baby wo say na nye ke wo bia ye galam say upon all this amana wo ro mu nyina bisantal no ni bi galam say sika de enche so yo I know tell say enya how you get money o but how you manage it ati wo kaka na wo fie no wo auton boko wo auton bayire wa oton toast wa oton suo wa oton biscuit wa oton konkwen enye sika kase no na kakra bi na abeton sa niam mabodi nyina nya no know how to manage sa small one and crowd no okay eti kobia enye sika ne kase ena wa yeskani go bi kwa even me say he o wetin ma Krobea me 1 million Krobea 1 million yataba 3 million ebia ba fe 4 million but obi onya 50 Ghana no bet na manage ne dia ma 2 million for the cash ebra na ye wo efida de mo ho abaye bi e na obaye sabre na Indomitalia ya abaso yeah akura ewura ne baye no osu de woni ne mabedie be ma na banding wo mo 50 Ghana cedis and am the ma again you know the hallelujah ten Beye bosome ko na wotwe mienu achi awura ne frɛ me sɛ nana ebre sei senka ubenya bra enka wonto mfa ha mehwe ade ɛna m sɛ nya ona aba me nkyɛn no sɛ ai na me nto mfa hɔ de me ba behwe de ye no sɛ na me srɛwo sa abra makusam ye ne makusam ɛna ma makusam sɛ makusam nkɔ ɔkɔ ye no 50 Ghana cedis no bosome baako beye na wotwe mienu asem ye nsantem no awura na tumi aton atumi ahyehyɛ atumi aye container management 50 Ghana cedis so the kind of one how to manage I feel what I say how to manage it Ghana anya ye nyina ye ni wo mu amtimi manage wo man ma ye ye what damages ye ni managers ye ni managers wo man Ghana anya ye nyina ye ni managers o enti na ama ye bre no enti broni abefa abefri ha abebe 5 mienu miensa na odi akọ na wo hu ha o si manage ade no na odi aye na o manage na o maintain enima miensa we na de bobra ese wunya de na o manage wi a san le maintain ade no e do lack maintenance wo lack management a odum wa bra pem san na mienu we obi afan to dream know how to manage it know how to maintain it mera say kwasi jasi ose me wo Kumase Cultural Center na Accra I'm too afraid of this dangerous hole yemi ohia didi pa be kwachire o ani owom okay awie ya beda Dawood Scientific Herbal Hospital for ase enam wonsa so ena sabre ya ye kasai Dawood 360 capsules odiaba onmu tayechi onmu de Dawood ointment nso aka ho na sa nuom yenu wei eye adwuma bom Dawood 360 capsules and Dawood ointment o to a eye anuafo to bom na use bom na beboa wo sabe bema oba se seye ya ye kase wa ye mmere odrum pamu a kwabrane 2 minutes nkwa na abo o ho asore no na obema na sini trase ne wra ho enioma nkoyie
Pedawood 360 capsules na bema nonom oba wonso nom se we nom na we nom na muduru mpamu a agro na ede ebi asisi yade na de saade na ba wo wadwumaden bi a wo ye ntide bia wo sisi ya oya sisi yade nya de pa Pedawood 360 na wo nom 360 no Dawood ointment ne nso no eya afatwi eno ne bone nsamnane se fatwi na ebekọ baabi a yawo nipaduanum se yo sisi a fatwi wachiri bremo fatwi ukotodwe fatwi baabi a yawo ya obekọ adwuma so abada wa bre untumi na fatwi na ebekọ fada ni nkum fasra wate baabi a to nro Ghana ha bia awuram kasa me Pedawood 360 capsules and Dawood ointment 360 no de homa hodo nso eno aka bom di aye ena ointment ne nso no eye hamamamu nsuo eno atwetwe a wode aye oba uteke femfi ahwehwe Asem Beba Dabi before kra ubenya bi freyen 0244 886437 baabi a ye to nro bia awuram na baduro ni din ubodin no a ubenya bi ato eya anonom memfa nya kwadwo afe ye what time heba mixture ye no nso eye atridi yade aduru atridi enye yade pa se chewa edo konse do ntentem enti sa yade wei abrofu suro papa eye yade a se so mu a ewi umoja na ma wonum nyina sa to aduane a obedi anya moja ne kura sa to wonum enti ubeda nu adidi wonam a na wakoma ebo peri akoma ni nya moja emfa nya dwuma na wani so nyina chinu atridi yade no no wanhwe ye na de otofom ken eyo wuo mu ano no onim se na matridi yade asunti no saa bre ya ye kasa yi obi wabodam atridi yade tumi hanipa wadwene mu tumi ma adwene kura pai enya yade papa o eye yade fu entontom da afui ena de saa yade we ba oba KNG Herbal Center papa ne mranti a hyeda bowura kwa ye brantuo mu eno oma kofa hamamanua hini de tu atridi yade no ase eno oma ye time Herbal mixture no enti bra emrom Abidjan house ho duduo bi a wo penu benya bi o KNG ho atonso mo na ko janhyen KNG waso ye ba ko ho freyen 0244 417 669 baby eton no bi anso wuram na kasa wo pe time unya bi a emfa nya kwadro nonom e ma ho ye den Naskaba clinic eno nso ye ultra modern herbal clinic say oba Kumase ha eni obo ase kwantempo so ahenema kokoben a yani wholesale ena edi animhwe na sabre uyi obi a wanya enumbe enkasemu problem da bi esua na wusio jaisu ja adwenwen na bra Naskaba clinic onmo aben wode enuro bekan wahada ma doctor fo akotan na ni India akosua nimde bi aka ho de yede ye nkasa ni nompe mu adwuma se wunya bi a ebeboa wo oba ye nchen a onompe ne nkasa mu hawo a wode achinchina wunya no pomasi bre no yebem na firi hwa mo ade ho se stroke yade aka wato form awo ho aye wo den ya wo pa wunya kidney ne liver problem na ba so prostate mu hawunti yade bema yade rubber to bema nim ama sesei wo hawo a wonam wo no enya asempa enamu yade etetew baabi a yade ne hye no oba yade afidie ye nhwehwemu na yade adura kan freyen 0244 120 269 0244 120 269 na yene won kasa Agbeve Herbal Hospital yemso ye wo adakoja ache wo de afaka ye kwadwo so si wo kwamo station ni hwe ni mu pepepe e na Agbeve Herbal Hospital ye wo ai obi wo ho a wo simiti edwa me ga esikire yade mojabro so yade atena yabusuamu ache wonko asete record bra Agbeve ni entum free homawo prostate mu hawunti sese waye mrempam atenka de atenka menua ba wonni bi yafunu mukurei wanya bi ana se tridi yade kura na hawo koko tetew bra Agbeve Herbal Hospital a doctor for na ben ye wonfidie ene ye wonimde yade a wode ba de yetiase enti ye de duro beka ho obefa ka abesi kwa mo station adwoso kwan so station ni opposite ene ya Agbeve Herbal Hospital freyen 0246 59 5256 ukodwomu a eya abusamo na so primo na cream na tobi semena ni nku fa semena ni dware fa cream ne srasra enka bone ne nsanse ebe ye firi ho atridi yade achew no Agbeve fever
umoja atare basa no magbeve tonic enwi biom oba bi yo ya ma yensra agbeve bam na beboa wo ba bi eto no bia wo kwa obenya bi okay sabre ya ye ka sei omanfo adwenkyere no abegum sani na meka ye no me se mebo voice notes na amanfo nso ede one voice notes aba kama ebebo ni nyina na media amamo ba hya ne nso se de aba wo normal messages ne nso no ye beken kan ni nyina nso na ye de amamo na your friend me Daniel na akra I want to see some of the hosts no obeso huna akọ YouTube ni Facebook ne so obehunu empremprei me wo Adom Henry wo manim ha Adom akwaba mejo so na Krobea ompom to say obo ade Adom bibia kama very good adofo time heba mixture ya encheye na me ka ho asem ekere wo no wodi eti adanse amanfo di fa ho wadama mayentio bedas wakwenya di amame di kan di enchia sronko be free time heba center so ye e di ama wo take fmetiefo ene adofo nyina danda nyina se onu adofo ye ba na se wutie se ene age fi se o beje apomodin chekere na danda nyina aboa ma ho asisi ho so wapom ne ntuma pa no atumi afafra na wafafra ye ye ka apomodin a onu adofo wutie me hu ehia ho fi se o sori anopa na numa enkoye yare abani pedua no onu adofo wuntumi enye bibia enu ntino ye nkan se wa hoden ye wapomodin na nso sori a koto dwenim na bom paye wi onuadofo na wankasa so waboa oni padua no abra wo bawura mu kyese asoeye na wabuse nupa ni bi na wonsa aka no wonya bi no bi wonya bi bubo bia esiesie ni padua ni yie na yare bi no ebetumi abedi unya yare bi no ebetumi abeteto abra wonsa nka time heba center for nupa ni bi dan den ne ka cho say so onya time heba mixture any KNG heba capsule na yare to nkwanta wapai fi se yare bi no ebetumi abetete onuadofo ye waduro ne ye waduro batakare buntami ho kremo papa ise no de bebre na aba na so aduro na wokoto hunu se ebeboa na se mposika na wotie to aduro no hu se obenya mfaso ewo so me pacho entisika nkoto aduro abreko aduro no emwa ebe ni se wo seska na wanhwe bedu mpempen so bi no tie aduro din kwapa wabam ebobu enti time heba center for ya ba mo bibia se wa wunya yedupa ni bi enom ye wa mu bo obi no ma sanka time heba mixture any KNG heba capsule se be sisi ni pedua no je doctor number na ntwetwe nkomo doctor number ni 0244 417 669 0244 417 669 doctor number eno no friend sisi a how from mania from yare etete wono wona doctor enche no so modru na ho ensisi ho so na ne yedi nkomo afa time heba mixture any KNG heba capsules ho time heba mixture any KNG heba capsules ya ka time heba mixture na dofo yare efe no etid yare ye malaria me patcho so o pedro betime to ase o pedro na dofo be ma ho asisi ho so na impo wetima te ho every etid ye ho de a enkoto aduro bia say time heba mixture time heba mixture ya ka time a yemre no nyankopɔ de brain ode ye na dwuma na me patcho ode na yare sa to me adua time heba mixture ti se onu adofo etidi ya nsunsanso bia start ya den di ama hu nneoma ye nneoma aye basa nneoma atochima na me patcho time heba mixture na se o ma unsa eka bi yentwe ani yemfa hwe ti still na sebsem predators a empempren ye yare a ti se kodi ewu abesinsen wiemi eda so ewo ho nempo ayare sampani for me yeti ase se eye yare ne symptoms no nneoma ti se den di ma hu se yare u ye nya bi no adofo ye hwe ne symptoms na ti se ene eti the symptoms eyepe entinese so say eye eti the ehu yie me patcho entoto na se obu asebsem predators abosi ni ti eye ne ya onye hwe wasori anopa no ni ti ebo ne ga fiti no pa besi enwumre ekise kwabrane esi ni trase so all fa de wo fom no ase nani eyi atofom ogene ho enje obi widie masemmua bi nenamu ne widiem keka no otimi dwene widie nani saa na so still na boss ekeka no bibia ntumi emfrim emma me patcho obi so kokete so wontumi enna obemnum no munu kofa no omunu abafa obemnum ni saa na de achi obekwambo se me mada cha 3-4 hours ni mani ate wo se ne panese won se nyoma enkoye eye etridi yare hunsunsanso ni bi eno no me kan for time heba mission de amount time heba mixture unya se aduro na se onoma esiesie ni pedua no ukokete so abeda no wada yie me pacho so ukokete so na se wuntumi enna kan hu se nyoma enkoye emfa ma eba ne se wo se nipa da se ni awutie me wani so ehyehew wani so eya bo se ni pedua ma se se wa memre oje ho a enje eba ne se ni adofo ahoden be na uni pedua ni benya na watumi krampo di bi aye adwuma me pacho ukokete so a dane da yie na ho ensisi ho so uni pedua enye no me soro chen kama emfa ma na se wo pedua betu atiri ya hunsusanso ase
a ɛyɛ time herbal mixture obi so de me se awia boy ye pe baabi afa ye pe chini ye ese so no o se ye mfa ne kosi awiem adan awo ede no na no kabo so se che ogene ho enje obi kwampo no adofo me se watena se ache kakra no ne na se ahohon na se atatai obi kwampo se me ni pedue no je se agene obi se anansi ache me anansi nye police ni wacho kan hu se omoje ni ntimi ni afu sane ye wo ntini ni na esizi na so nya time herbal mixture na se onuma moje ni di afu sane ntini ni ye adwuma se de ese ye bia me pacho edre drugstore License chemical shop pharmacy shop bi e ben obi an sisi ya borem wo so auto time herbal mixture time herbal mixture bi di wakaji mebeboa wo ebe yi se ohaw nyina afiri ho amadan de nyina no anamo bi ese otu bibi bi ese oye bia na nigi atumi abawa fam na me pacho se wutie me wonum ato ntumi endidi ena ma ti di yare ba osu ntino no adofo aduane besi wani makwabna ne hwe aduane nim se ya na wo su ne ti o se me hu yanka ka chese me koto time herbal mixture enu bi sa be no so de na akachi me pacho aduane ye di ne kan hu se no na ebe ma mu ayedu enne ebe ma ahoden fi se card ye efuo cars wonfa fuo enwuma enkodi enti enne na ema car na ahoden amaka na etumi agina na so car na etumi emuvu woni pedua no se de be obetumi ha ye adwuma na omo ayedu na oni pedua na ye no srochen no eye aduane a wo bedi di me pacho se wo tim na oduane dem chimato abam be ma kwa adwuma ba na on de sa betutu aduane no wapia si nchen menu aba to time herbal mixture ne fa si mpa ni tifi center table no so be ma na eba ma ne mobi bodwere we no anom time herbal mixture ni bi 30 minutes kofa aduane be sinanim esewani obi a ye pa na che wansa na watumi adidi no se se nipa no nom time herbal mixture be pa na che so onti na didi so obedidi amana bro adwene entiase so eni se wo yo ba na se onsu temi amepa che onsu che fanie menu aba bosume ebe so na ato ne eya wato ne apinisie die entia se eja osisi yare obabu acception period ase moja kura woni bi wa se hoya eye enidane e wo ne sunti no che se ne bosume be so na ato ne adwendwen obabi timi kama me ka se home pa che menu aba unya time herbal mixture na se onoma eyi sa ha nyina frɛ ma wo yo obesima me pa che se obosume na so moja no hu ani ye ayetum ana se obosume ne twetwasi obi de ba 2-3 days na tu atwa eno nti mane bebe na se mebu ne totot me pa che totot na wo kan se wan hwɛ no wan ko to time herbal mixture ama tu antwa ama 7 days nyina ama ebedum pempenso bi wan hwɛ a awo ho kra betumi ayeden e de ama wo eno nti ko to time herbal mixture me nua ba be siesie sisi yare impossible period se ne Daniel wo so ama eja sisi yare ama eja wa homre ama se moja kra woni bi no etu ebetwa de ama wo be ye obesima na me pa che hye nso se wo tena se mani Daniel betena so adwuma kra ho be den de ama wo se de be ya wo sori adware kwampa kwa adwuma no me nua ba wontumi na ba ni se wan hwɛ na adwuma so na ebe hwere adwuma ni gya nya den se ne pehwɛ se wa brɛ fa wia so akopa adwuma na wo be ma adwuma na abɔ wo be ma adwuma na ahwere me pa che ba ni se wan hwɛ dako wo to obo wani se na wusu die ntia yare na amana basa na mpanifo se obi benya wona efi yare ama me ne wan se yanso fi yare na me pa che sa be eya dodo na entia se omanim se obi benya we fi yare ne che se wo yare da ho na obi sire me pa che da benya sa wa che se sisi a wo ahoden wo apomodi na wo kwa wo ba no na won se wona afofo no omo sire no omo tun se didi bibia se oye bia wona afofo na ye na onim yare kan wo to se ekima wadamfo no sa be no untimi enko emma ye ntini woni sika bia da ho wo bebu se bibia fi wadamfo no obehwe wanim se ya na ka sisi ehu wani so sori ne kobi wan hwe ni chebi ebebu no bibia mo bia ohia fi wona afofo no wan hwe na won se entumi anka na woto na wo bon sa no woto se ye wurade ntimi pa na mini me pa cho entina sinka sa asem de bia da tutu anamo ma won sanka time herbal mixture time herbal mixture ebe siesie ni pedua no dan de nyina hodin bia ohia bia pomudin bia ohia bia no onsa ebe kan no anom time herbal mixture ewie no na the KNG herbal capsules aka ho fi se aduru ni aduru bi no do for eba na aboa ma ne mema de ntia e support immune system no e man kwamwan ho edin ye mam ne papa no mu mfi ekwanim from 50 years going ma me papa wuti me se emre ma sanka KNG herbal capsules em won hodin soronko di wo behwe ni se emre na chese akokura adwuma akokura be ya na abrewa be na abrantie entumi enya bi de ntia o wa hodin soronko e KNG herbal capsules ana se wo ye be ma wuti me na nsenkita wo bia no ba bi kodi ntino nsansa be gu be ma ho sebi product awju nso na be mam shisho wju nso na be mam eyo ya obemam ka dwe me pacho se su fita ne fru be ma no e ba ma obema no ayo kroje ho enjia koto KNG herbal capsules yenim yadwumenti yensuo broni ye ne ya bekwa koto bi na me pacho onom ne nyambo ochina within 3 days bo sensa kire ba oni paduanim menua be ma ebesiesi obeyi sankeka wa nyina afi ho ene sebi product awju nso mchese bibia be koto tin bibia be kobokode amam o ha nyina atu betwa edi amam me pacho o mema semnu mane nkwanka no wan hwe bedum pempensuo bi ye de kwa ya sabia de doctor betuma ya abo an se o de rubber ebeto obem ne ba ni se de no ma aginsemu eno ma akachi koto KNG herbal capsules but wo me nhye no so enya mema nko adure ma ne mema ti so ye oba na so nso koto bia menua ba esiesie ahimfie ho eye ma edwe dwae de ntia e clean ahimfie ho ma hochi ma ho ekuma kama be ma ba odi ani je na betena se me pacho sevo be ma ni ye no fa ni je ntena se na onsre onsema ware
we obana wutie mini aba sepsem period as pampan bi age wa himfi abosu ntino e mema ne chese be 15 na aba won chen so omko ma mabiem obabi so sepsem period as abosu na himfi okwan na bie pampan abeje himfi abosu so fita bi fi na himfi obantino be ma ba okwan nani enji mini aba siesie ho e ho na chese wani monyam nyina e wo na mu menye se dan de nyina wa dress shepe na na ne obesi madabi siesie himfi ho ho na be ma ba ne nani age obetumi sepsem period as asra unsama wari na sa atoka e de achaw e K engine herbal capsules KNG herbal capsules enya no drug stores License chemical shop pharmacy shop bi ebe obi sisi ya utiem ya no boru ma na se koho wo se o to KNG herbal capsules me pa cho kwa ka boadru ni di enkonko gina nya miemfa du foforo emfa ma we se nkokọ na mapema o nyina ni mpena so esuno bia na ne takra me pa cho kwa so o to KNG herbal capsules e be siesie ma ne mema wo yo ba me pa cho to mienu enti atomienu ni enie wo be ma be ma ne ba ko na afanya fa nyina ma no no na esiesie mu na se menua ba onko akoto no me nam se esiesie na tu ha na se dia ma no wo sa so ne be ma ne kodi nhie mu a me pa cho kwa for ha na se yare no afi be ma ne nche sa so na we be ma tomienu na no dofo mo nche me pa cho wo obo ase na wutie me opendodo atu a smart herbal wo konongwa jodasmas kumasi ya yemfe ni nchemo atonsu Monaco Junction Emrom Abidjan House Misty Herbal Dani Herbal Kolenak Osons me pacho PFA Lura Pibia no nsa ebeke bi elho je doctor number no onuado for friend sisi ya how of mania of no chichem eche no mo adru 0244 417 669 0244 417 669 ede tie for ni adofo nyina ase ebesan so ehia da foforo okay mo yara se adom atiefo wei eye time herbal mixture any KNG herbal capsules enro no eye nupa diaka yesa wati bie kona koto wate na bebo apa buronya mu ne ye weye o memfa yade basa bi mfa nkohye afefufuro ne mu enti kopebito nonnom na ohonye den me basisia Sama you obey. Ma pomu din beko here na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esuna fidie a yede yenhwehwemu. Ena esuna fidie a yede sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Yede sayade o haw bia ni atri. Akoma yade. Esikyire yade. Ahohwehye, wo sisi, wo to asentini atwetwen wo. Ye funu, awo ne enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemogya mu nhwehwemu. Afeti esumasem. Se wanti woni pedua na se a, wonte ayare sase. Esuno se wo ahoden, ena esuno se wo apomden. Yare bia woni efire. Enti anumadu abra wonim yare no kofa bai. Ene da ho no. 21st clinic wo branches bebre. Wo kumase. Wo ba 21st clinic wo ahwa. Omone ahwa total filling station ne di animhwe a eben Alpha Radio. Accra, ye wo Domi Market. Heavy do dynamo a. Ye nkrabata bi nso wo BA. Any sehwi. Freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com. 21st clinic ana ye wo krom. Never be my betting so mammy. The wood ointment. Eye kama papa. The wood ointment be the true ya. Wona baby na ye ya ebedu from Enquia African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yekin. Ekuafo a wakọ afuoma ba no wabre. Afrafo a wakọ epo aba no wabre. Adwadifo a wakọ adwoma ba no wabre. Adrobafo a wayi gears ya drive wa na wabre. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka ja hwan. Wudware wie na wo the wood ointment twia. Wobehu da obeda. Mira, me bin komi sisi ni me kotodwe nyina. Usisi mpo de enyo na abeka. Me dibi ko twi ho nyina na do wontem. The wood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua The Wood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers is 0241 244 and 0201 681717. The wood ointment. Fetchine beko. When we send your police in your dro, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow. Any offense will be come. And what day immune system when Yankopon, and you're ready for Yadmusa Moya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabria. Ya Yarientimu. Sasa dear, a man for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarua who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarua Cassian Kaya Wutini D and a honka.
na oyemu ahyew nyina no ebo ye ho ban afiri ho enna wo mpo a omu wanyarewa ne dada na omunum doctor enuro no enum imbusaba mesha no a emomu ahoden pinti ya wo muntimpo se yare ehye omu ho imbusaba mesha ewo kanshi eni o maimu babia yeto enuro etufo mfre 0246 208496 MDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkrato yi magye atomu sɛ ye braben momien kan na so bi enhu pa o ɛno sɛ ne sɛ madam fo kwachuwa ne kunu ya ne yɛde rɔba to ne bɛ memun ɛno me hia madam fo wɔ dwom ma wɔse ne kunu rɔba ne yɛ yikura ɛna mbisa sɛ no wɔnya dro wɔ yin a wɔse hwɛ doctor bi wɔ adwo so wɔn na hwɛ no Dr. Latte Lamarck Prostate Center na ya sabia no Dr. Latte no wo prostate no fucking sɛ deɛ wobɔ dina na ma sɔre konwanim obi yi na ye ɛno de sa prostate yade no ehu enwanwa prostate yade de mro different enlargement ebia sabama ntimi nwonso ana wodwonso ntentem sɛ wodwonso de be mamu ye ne ya wode abiro clear ne ntam so kora waiti sabama ohu ye ha enya de rubber beto be mamu da sabiri binti wanya prostate yade a emohu ɛda de pefe sɛ bema bia wonya prostate yade a wa ho de be kɔfom nanso sɛ Dr. Latte de nadwe kan saw prostate yade no a wo sanya wa ho de bodwuma kama wodwo so oban fire service ho a woni aban hospital ne di hwani mu wayɛ adwuma firi duada kopi fiara numbers ni 0208 306236 and 0555 799981. Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu oboaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwdwe ene hawo fibroid diabetes anase nem yare ahodo koko yemkro ene hawo bema why mre ompem bema utadwiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how edekwadade nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Patasa Sane ni G capsules. Anamu ya die nyina ba jane. Oh, kama dia menkasa ya kama na mebo. Sane dia ya kama nokweni. Mimi amba akokora fi school abama. So mi hu no ne swat na mi de na ye o. Na white ye o no ansa no kasa ya se ogu bi se ka no. Mama no so akoto bi ano. So de ba ko bi na ano. Ba so se don de ye spase na ina guru kakra. Na e jo sa na mo chimi ni. Na bi so ana e ni se bi na afin so obey we are now the Munyamia, as Munishin, the Bayam, so I don't say, Zahara Rupei, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nekameka shop Bia, Freyen was 0246 3483 34. Yare yo, yare ya. Ubenya wa ne free yare. Enunti ena Dr. Fokuo oni akrobato akabom se ombabua ite sabe onipa ne hoche na oboa no a ena ye insha. Eti Dr. Fokuo eye free screening ewo pechi number 1 29th November ekoji 4th December. Wa baba biara na wo diabetes no Dr. Fokuo eni akrobato akabom afasa aka no. Ye behwe free ya nyusika. Wa wo yare foforo bia nso no eno so ye behwe bosomi obetua 200 cities per. Ye behwe sa mo adura bosomi akosi se wo yare ne beko. Dr. Fokuo yaminhiraw akrobato yaminhiraw se mo adwen sa adwen pawe e dia ma yarefo. Ye de car ebesi Pacific filling station ho. Wa baba bia no car be fa free edo aba hospital ho. Ah no so wuntua tepu wuntua sempoa. Se bibi tire wadwen na peto onya ehumu bia nso a betumi fresh telephone number we 0242 155935. Misi so ma bio 0242 155935. Timi ni tumika na bra e de na me dia kire. Ogwenya wa bia yare.
Ewura, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hwa ya me ka say yi ba kun, ane wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia jimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me ka say me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA ahwe edwadie nkrato yi mu agi atomo se eye. Shesoro nanado oye number 1. First him soro nanado oda number 1. Wait. Shesoro nanado oye number 1. One good term deserves another. Kukurudu minianom Ghana for MPP aban kwana se the tumi ma wo mo Ghana enyankoso. What the planting for food and jobs aba ama aduane abuso. NAPCO one district one factory ama adwuma ba ma mabunu enya bi ye. Enne constituency bia enya ambulance. Ye mano da chinti. Free SHS abusua bia enya mumfaso. E wo say ye bohon ban. COVID-19 ya de bone ba ye. Ye sensuo so kanea free. Na nado ye mampani a what money abada ye mane maima. December 7th abato no si wadwini pi na kwato abama na ekufuado ene MPP mra shebedani MPP amamu wani behu wasobete for more for nana to do more for you. OTEG 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea, Dr. Danny of Dr. Danny Ventures, Mercury Junction. Me chia pa wote me kache me boho mitie opa anye easy na ya na my busy kakra na ne Mercury Junction for na se me nton kra especially omo park na no no omu tie opa papa oba Mercury Junction park na no container ne source so nyina omo biem na omo se me nton kra na ya chia omu pa Dr. Danny Mercury Junction bo adwuma yitie na na ya Krobea Asante me mo ha na na original chase ni aka Abijo minimum faso kwajo magalito de sesiman na na mo market kwa na no pe eni edi adwuma na na so da foforo ya de ho nyakopa ase empomoni ya tre radio yusu e se nkura bebri nyakopa nhira mo ntom nkwanim na na emlanti a amana kasa o mo no so e mo bushafo na ya akọ asan se wiase ukope bibia bedi ene mbe de na na mujuma de bia me kasa ya de channel de champa mo ne nyakopa mo adwuma me cha me bla bu mpinu asu ade. Good afternoon, Krobea. Well. Garam Samrano, Omutun Chenchen, nice Omurama, Amudo 90 Chenchen to Kuntuano, Motupino Chenchen, no more to no mudi Omodeko, and Omubomanem, Omubomanem, Amana, added than Chenchen, Omodeko. No, to control than Jenchen, I couldn't say, Amudu Asia, and tomorrow more question in a no to chronoms and Sanagalum Salmon and Asem Beba Dabi. Hello, the Lord be with you, please, Nana Krobea and all your panel. In fact, you are doing marvelous work to help our country, Ghana, to develop. Keep it up. What you're doing is so marvelous, but nowadays the world is so strange. We pray that may Almighty God will have mercy upon us and protect us from any impending dangers. Keep it up. May Almighty God richly bless you all. From Daniel, Kunsumba New Crew. And I Krobea Asante, good afternoon. If I tell your friend Martin, make us a few mass in the same make us a year beam or a facia bon, mudem life, or hasi a yetimo. And I Krobea Asante, a feed ye, a near my ACC dear, a near nyai, because sa area wha Mranti Aquaco ewo Aminamui
wohwɛ ɛbrɛ ne brɛ biara no asɛ news bi a bɛfiri hɔ aba no yɛ na no ɔden na yɛbɛsrɛ nyankopɔn sɛ ɔmfa ɔmo kra ɛnsie yie na youth no nso no monya abotrɛ ɛwɔ nneɛma bi ho because galamsey mu yɛsɛ yɛabra ɛnso still ɛyɛ na yɛyɛ ɛna yɛ Krobea Asante me akra mo nyame hyira mo nyinaa ɛne wɔteefoɔ Krobea me chiao ni abadwafoɔ nyinaa sɛ nya Asem Beba Dabi anke yɛbɛyɛ dɛn atense nhodoɔ wɔ mayi nyankopɔn ka mo ho ɔma mo yokodro ho ɛwɔ mo nnwuma pa nyinaa ma kosi na ɛkasa yi atwema ɛkropɔn Krobea me so yɛ akye ampato man ɛma me wai bidasi bye bye Nana Krobea nyame hyira the whole presenters ona otimi bisa question pa ma manage timi bisa questions ye pa nana me kasa free South Africa nana Ghana mpanifo omo mwa ye na ye niema nko yie nana sa moto asemu yi Nigeria na me wo hobi tama fashola ABC ebeye na Lagos State Governor awo opamu ukadafuo nyina fi Nigeria na Nigeria matena ho ache ansa na me number baby asa de ba ha sei awudia moto adin krofo Lagos abonten so no mushi no side ho no awudia moto adin krofo a ene empanifo ni bi epese omo so ema moto ebeye adwuma okada ebeye adwuma Ghana no so ma mpanifo amwa ama manfo na nsi fom a omani beti no na emrantie ni nyina asa South Africa ha ye two gold wa ha pa Rustenburg minimum Rustenburg minimum Vecom ezo so unhu se emrantie bi ye galamsey wo kurom ha omu two gold nya sika Northern Cape kura de yenka agri gold Asante ni nyina mi hu omo sambod wo Klezop between Potchefstroom and Klezop kwana so ezo ampanifo atoto niam yie ama unhu se obi two galamsey Dana se am ahimfo no amfom na nsi fom amwa na kuvu da man niam pa bi opeso ye man na amamu a na se omudi akire dia omani bete no na ne emrante wo Ghana de na omu nyina asa ombe kire dia ombe di omso na ombe kire enkrofo so a ombe som wom because wo kada ni ayi die eni galamsey de omommodia se ombe tu ase mo ene wa adwuma pa me chia na nampofo Greek man ene wa pamfo nyina bye bye. Okay. Yada mo ase we ya mo voice notes a mo de aba no ofa edi kan na ya body amamo no ofa tosum yenu beba na ya beda coffee organic tiger nut powder den so ase eye atadwisam sabre ya ye ka sei ya giatum se eye 100% organic ya se winya bi na so di a wa si kire yade mo jabro so wo so ana wuni atenkam pam eyi ni nyina afiri ho Ema wo ho ya den emwa wa kutia ya de wa bani paduam wo no eyi wonum nyina ma wonum ahoden ti yade ntumi mo da o cholesterol ya doso ana wo fats na doso eye adi atadwesam ne bi na beboa wo eboa yi fi ma mogya di afurusane wo ni padua ne mu kama pa oba oteka fam ha atadwesam no ubenya bi okọ breman ose kwadwo street UGC kwane so ubenya bi freyen wa 0247 995 160 na wone coffee organic for enkasa na Fokio Herbal Clinic ya Dr. Fokio ena edi woni anim ene akrobeto akabum se wo beye free health screening edi ama omanfo ye behwehwe moapom kwa ye nyemhwe na ye nyame ya adomo a November bosom ye wo mu de toso aduonu nkono ekosi bro nya bosmene de toso 9 29th November to 4th December say ye hwehwe woni paduani mu a ye nye ohwe na mom say ye hu say sikire yade ewo woni paduani mu a ye sanwe yade kwa ya wuntua peso akra say nya sikire yade na ye yade different bia ye ju 2 million pe ede na bosome baako etu yade no ase efiri wo so enti hyedane nso na fa wo hoje sa screening weimu yade ka sa da no anana no yade besi Pacific filling station a ewo kotwi na yafa omanfo a eba no ede akọ ohia nkyeremu a fra 0242 155 935 na yene won kasa Abe Herbal Clinic oba tampa abe wonu nso nie
wɔse ewiase adea nyankropɔn ɛyɛ yɛsɛ ɛmɛgye nipa nkwa ɛne hamama ɛno nti tumi ɛwɔ hamamam na no nso ɛna wɔde nimdeɛ ɛne hwehwɛmu aka bom na wɔde sa yade a ehu yade a ɛyɛ kwankorɔ ɛne yade a eku nipa ntɛntɛm ɔde hamama enua hini nubna ɛna waka bom a wɔde sa woyi obi a yɛse sekresɛ ɛwɔ so koko haw ubu nsa a wobrɛ fibroid anase etwere prostate mu kokoram hepatitis ana diabetes blood pressure ana low sperm count yafunu mukuro typhoid ana nemu yade waye mrempem ana hernia ene hawa ubetutu anamo aba abe heba clinic oba tampa abe obeje so yewo ultramodern laboratory ewa ha yɛde yɛhwehwɛmu yɛde aduro kan ɛma wɔn so wunya wahotɔ yɛwɔ tano so apatrapa yɛbɛɛ site tano so apatrapa wobɛfrɛ saa ahoma yi na yɛne wo abɔ nkɔmmɔ 0243 345 392 ɛna 0506 460 208 ɛmfa ho ne mmeayɛ hodoɔ a wakɔ a anya adwuma abe heba clinic de oba ubenya wahoto sabre ya ya kasai adofo ne adehye ye kwa homa ne so na Anderson Benjamin aba homa ne so DJ Andy maha DJ Andy se otebenka awia memo ha Andy okay for yansan ehwese ibenya Andy ede aba ahomane subiewa na enkomo a awia yi ye ne Andy ekwa akobo enyina akire mu se opanyini wanyini okonanim oye afuo ene ekuayo de papa no wono mu kire se koko obi pa na obi nim de aba oni ono ankasa ne ba enya ntokwa ntokwa kikraw no papa na twituo ema odituo no akyere ne ba no nani ase odidi agro obi ehu de yeye pau papa na twituo no ya sabre ya ye kasei ne ba no nani apeche sa no mrika ntente ena krache no asa abofa nani so ya mojahye bodi na mu a wobeduru kwa mu a kanzo abebo na to apeche no ese we would dobro dead Anderson maha jazai very good ya da ruade nyankropon ase se wiei ya frɛ wa waje so na papa ene ebade eni na besie se wo no monko ema papa mo ne batuo wada roma asemi eba ne say Andy yo Krobea Asante the only two guys have a penalty ai sabu gemu ewo aye adasuri en kwemo ne nansa na ye ne tese peni bi ne ba enyantokwa ama sabi penga tutu a wa tutu na bo ne benani ama samre abrante no wa fama kohwe no kwa na abra nya ne tie no na o say tu an mo ne di eche ene di babia ye asamisi en me to safre wana wa chimpete mo ne bi ne bita mo nsam omo so di tu say no kweto do na omo na abrante bi efa ni bidi na oho no te se gidi bi e ko so akwa bi ase ne so tumrika ko ho no mo abro ko du no na sawo be an chime ko so bi nje emfa ni bi ntu gai one ne babba ma anu so ne press pa akuku mrekete ono ni nan se asu pe na ko fa mrekete hata kuku o sunzo baba je na ntokwa ba ne papa ntem na abrante system ma bi ni de ba ya pe ni twitu a de bon ba no eni na bansa na branch ne try senka obefom na ode eneni na ko hospital wa tatin kwanta na bro du wi junction no ne san tane moje ne wi na che na branch na ni su brilliant du kwantem o ha asifu subasa ku kumasi adequate no so lo disment o ko no obi ni de ba ya ko share adequate na so fini performa sabi ifini 9 ifini na ofa aditia branch wa to na no awon sero ndo ko tina na no kweto do efri ne nan ebesi ni sisi apeche
na ofana ekon mbadi anse di eye mfoni beto na obi atwiwo take from Facebook live and the boy mbadi anse jumadi nko wie de na pictures na babedu na onso an wi ahwe na ofa we always tell me say abra some eto no na omo edi instam ko to assembly man owuri is honorable Andrew Ametewu and no say ade atento mo ko ade tia momra ade tia assembly man is for ni badon mo na baya that's more okay nan say ade nde du na ba nka mo kan isi boko na man dan so mo tia sa sabi ubi afitu kun papa fi nka tan boko dia also mo etnas dia ndi na mo de badan we take from FJ4 now over Eviya na mini police commander what new ediate Francis aka edin komo oni ti bisampa oni di omo be complain no onu wati to ma be complain police station no mo ba say atakuta ina twafa ubi ama auto na mo nsedo na so ya titu abo ni be ni de asabre ma no entuga ma ma yesa report no akoya ga wo sembe be ne mo no sama ko no e de wo sembe be mu e mo ediate police station akati bia na anmo se police response to no mo so o mo tu ni dama for what that Ghana say dim ya say asamre ma no pesa ye kata tu mo so na o pesa asam no about kata so so je na o de se tu ke ka fo ni na dan mo so mo tu dia no na o fa mo tu. Okay bra ya ball crash ni tuo no etuo na anka say nku crash na anto ho Dabi etuo ni de nku crash na den anto ho na ablo obone no de muja share senka okọ hospital no no godu kwa mu a ka to ko bo no a watena no nse ma yen hwade bi fa hin na no ogina na ne ba ni gina hin onom ben e no de hwe ne so ana wogina kire bi e no to ya e ba be bo ne ba no amonani na nwuram na bi afa kire enti na ne moja ne ba sa na na according to a branch bi na okoto ntokwa no so no na onini ni gina ho awa sam rekete na mo ko ntokwa no no fa yo sem se a branch ya aboni tui emri bi onini papa san yan tanto kwa temi ya mo twesikan e mo di ka papa no e ma no so sem e be dan e committee for adanzuri ene di ho fa omo asem ni jigui e enam so a santo kwanto kwe wo a branch ya na papa ntemi ya kufi anto ata ene na nsa e sam rekete wunti Abranche no e ko de papa kura ofi ono na kura e no san to de papa na kura ko press am la ketenwa over 1-on-1 de bi first be 2 feet down to papa dem na papa di jam ba keten so na Abranche ni push ni papa se on ko ne tinon tam no na kaza kasa ba ya papa so nya butra sa ni turu kwa shiro wona da o ma be sin so a o de bo ne benani do fa itu ni gumeni ba ko na asene ni ba ki ana muje eni nwa ego di me ka tento ko ya ka ku trafa ni papa ne yagunani mu mi ni na nani bani na andi jina so atiefo sa semi ho no krachia na ogina ho bra ne ntokwa na ekoso eye bibi muntie krach na no asem andi jina so meba Udi efleme bibi e banzai asem ne se me ne mai no mpa se yakura ben enti awiamu by 2:30 ana meti dede wo na kura ho no enti meti dede na me se me ba bahwa de kura ekoso enti de ekoso enti me ba na je se one ne ba no prem na kete ho enti timba na mza zo ulma adan no se ne me kete ho ma ne ba na ba se ba be fam na kete ne de akọ na mso ulma na kete ne bi wo bebre enti no de be ya fama no fanko na papa so ompene enti ho no na papa so kita ni tuo no tuo be ya aya peste enti be hwe di na me hwe me ho kakra enti me hwe me ho no na me frɛ ne ba ne so ombra enti ne ba ne bae no na mbim ka chen se ne papa so ompene e ma ne fanko a onde ongai ma no ana me dalete no wo wuma bi ho enti onko wuma no no kopa ne chona wuma ne fa ayi ni ma no enti esa boy no so anti ase enti boy no sasa na enti obae no na ne papa gina mnakata no so no opia ne papa se ne papa anya den enfri so enti ne papa so opia na sa no ko na echi to ko na echi nti o rashe ne ba no so sa na ande o de hye na ni ase na tawu na obo no
Enti obo no me so me gina o chese me ade omo wo me ade me hu bi da nti na ma ahun popo kra ka me ti me gina ho din enti obo no sa na boy no so de America e be sa me ho ti me gina ho sa anti ahor me enti mani ba me ho so no na me ko enti ho na me fa fon na me frɛ me ofa ba ko se na si enti se be yende ono obi sa me so wo na me so on na mo kwan so odimrika wo ba on na mo kwan so wo ba na kura ho enti me ne kasa no se a boy no kura di America so aba sa no so ho enti esa na ye ti ba di ni kakra enti ti no yanko ede yanko to no enti ohon ma na me sa ba fi enti me sa ba fi na me sa ba frɛ my balcon ana me ka kire no so mi twa so enti se si akro no kro gina junction plus no wuri junction se si ama boy no kra di America sa enti obetwa hwo ma atokureta kra ba ede abe fa boy abe fa no so ma atokureta tete no kra enti esa no na me so no o se me ma se me my 40 wo wuri ekuro na mba na mbabo se me ma ne so a na se me ma se tisa dia me ntwe na ade nchi enti ade nchi e no o ma ya nkra se ye wo nkra se fo nkra se ni nyina no ye mra afi ba ya se me ma no toto papa so ye enti ase se sa mo kase wetimi si na wo ase me ma ya wo ti krum a chese wo mo se BBC a na se yantimi ambo report o president kura se me ma na so ti a na chese bibia ko ye no ase me ma na ehu de o kire enti na de bra wo di jandi letimi hwam se sa mo na wo se timi bam sa se wo asem mai a oti krum etimi di asem we bra otimi ka se di asem na chi a e bebo kara se bibisa no yente ase enti no o mo hwe mai yo abrante ba mimisa o enti abrante na gese ni di sen ye frɛ no kwaku but pina frɛ no Christopher ana papa no tutu no so frɛ sen pina frɛ kofiche yeah nti papa no di mfese na abrante so di mfese papa no adi 73 years na abrante no so abrante no de minim ni fie bete wo hwe na ni fie no be ko be 41 43 e pa jo abrante no papa ko fichi no tutu no e ne papa na sa kwaku no na mu ina ati akura ba ko na so obi ati na akura a sa asem yaba obi ati na akura but papa no se ne ba no nti papa ne akura ne mienu nti na akura ba ko ana ne ba ne team ansa na wasa be si foforo no so anankasa ti ho yeni ntesa branch ya twituo anasese kan etwitwa na papa emre bi atwam na enukre ye nokre bet me de eno de ma na me ni ho nti ma hu bet me hu me akuru na me hu yese wase ne ba na twa ne de bet eno de na me ni ho ntimi nka ho asabutintin bia papa jo etuo na de bo no he o de bo nani ena ofa efamu ananti ya kopiem owuri ye junction to create no kotwifa no so pacho ane sisamre abrantia no sia no wan sisia ne nam no we sisia no mo kire se mo se police for abasa no de ko motre ena papa no so wan sisia papa no ono owuri ha ya sisia wo ka se wo kura na wugina na papa no tutuo no yem hyehyɛ ada usuro se papa no so betumi ateta wo san bo tu abra okakodi adanse bi etina na me de ma dwen kire me sa because my no de aja mpalifo nyina kura no omusuro no okay Anderson we ni crash no na no di semo a wono odito edwa bra onom ba be pie wo wakache no na onom koko nimu no akura no eni huru ye akuro mu no emutwiana Zoba, yes, I'm with the Monoa. We are Chabu Mienu, you will read east and west. And if you're now, will read east to home. If three, a ground, a bar, a Uri and Opa, Moon Chimbia, everybody said, the boom components and the count for Nika Kra, a better LC, about take it from one of the Moon Chimbia, and I say, no, bad and cuckoo. Okay. Na kratia ya bonitio. Na wanwa dimrika tisi kwanso. Hefa na no oko ya wo bedru kwam wo betwa hwe ma aka betwifa ne so. Ofabre idin komono. Ana yani ntese edu ayi ebrade na fiade bia ebrade fo bom pempen wiye kwantempona ekopras no to. Dina branch and muja enam kwam na oko. And if you do want to pray for the Messiah, say, and a ban say, and a Akoban is not say, I will be able to do.
Sade ha ɔma na wonya ha na ɔmfa n'ani ntemu atase nkwanta sɛna bɛyɛ a obɛtumi ɔmahwɛ no na wɔfa ɛnyɛ adeɛ a sɛbi aberanteɛ no tuo ne kan no wɔntumi nante wotumi anante ɛtwa afafo ɛbɛyɛ kwantinu ɛfi a bɛtumi akɔ Wuriye Junction nkwa no wadu awie obi nim deɛ baeɛ a ɔfa du Wuriye Junction a adekoda no kotwi fa no so saa odi free Wuriye hɔ Junction ne kɔ atase nkwanta ne mutwe wɔfa ɛyi sɛ wofa taxi Wuriye Junction na kɔ atase nkwanta wa ɛno no 2 minutes ɛna bi a wawo de to fam sɛ wɔn nante deɛ a ɛne wɔfa bɛyɛ 20 minutes 30 minutes na anasɛ bi a 15-20 minutes ansa wodu atase nkwanta kudumo enti krache no na ɔgye hudi sɛ emoja na ɛpram no obetumi anante ade akɔ atase nkwanta wo no okoko sia asa no wɔfa saa pɛpɛ na tie wohwɛ ba bia atakwenta no twifa no so na ɛsɛ atakwenta do fita kora de ɔpese akokuma se ɛne nti wohwɛ bia kaa no ɛbɔ abrante no a na wɔfewuri Junction a wɔate asi kwantempɔ no so a ɔnante de akɔ atase na wɔfa ɔmo kɔhu sɛ abrante no te Wuriye Junction bridge no so no amanfo hu pa na mogya no de abram no na abrante de ne nsa asu n'ani baako a na n'ani baako yɛ bɔɔl tube ne yɛ aba ɛne nti wɔn a wɔhu sɛ abrante no te bridge so a na sɛbi obi ni sɛ ɔretwɛn ka ana sɛ dɛn na ɔwɔgye hɔ nti ɔtena Wuriye Junction so kyɛ kakra na nam sɛ ɔsɔre a n'ani so biri no a ɔkɔtetɔ kwantempɔ no a kaa no atwifa no so obi nim na wɔfa yɛ wosɛm ne sɛ amanfo a mowɔ saa ekura no baabi a case ne si yɛ no wɔfa mo suro kan sɛ asɛm no na ɔmo hwɛ anim sɛ nka ade no bɛtumi akɔ abɛn na nka esuro bi aba abere a papa no twi tuo no ɔmo atuma yɛ ho bibie nanso asɛmbre ma na asɛm bɛdi ne nsɛm no kyerɛ sɛ ade no deɛ ɛnyaa ko ha ɛnyaa yɛ ahonafo ɛnyaa yɛ nti ɛnka asɛm no kuu na ɛno na nam so a asɛm no nkwankodi principal nsɛm a police commander ọgbọ́n wa mẹ́ni ẹsẹ̀ ọ̀ní di story ọmọdé bá ní sá sọ ọmọdé bá ní sẹ́ àtẹ̀kọ́tà ẹ̀kún òbí Wuriye Junction ní paa sọ ọmọ kan tó sì sẹ́ òbí twi tó ẹ̀bọ̀ òbí ẹni tó ní diẹ àtọ́ni mẹ́dí ní sẹ́m ẹni ti sẹ́ àmàfọ́ ọmọ ọ̀sẹ̀ ẹ̀kúrẹ́ náà sí paa ẹni mẹ́ni mìíràn náà ọmọ nkọ́ police fún akadé na àwọn sọ nkọ́ yẹ complain náà na police commander ẹ̀yẹ́ ń gyina sọ́nà nkọ́ hẹ́ bẹ̀ẹ̀bi a papa ní twi tó náà ní bẹ̀ẹ̀bi a case ní sí yẹ sɛ bɛyɛ bɔboa na ɔmatoa so ayɛ nhwehwɛmu na sɛ moantumi ankɔ ankɔyɛ report no deɛ a na wɔfa na deɛ asɛm ma no bɛka sɛ atakota na ɛkoro no deɛ ɛne deɛ ɔno ana mode bɛyɛ adwuma kan sɛ asɛm ma no kɔɔ no ɔsɛ atakota na ɛkoro no anka sɛ obi na tuntu ɛne sɛ pɛsipɛ so sɔmanta ngyina so a ɔde ɛgyina so yi nti sɛ wɔmfo no ankɔyɛ report deɛ a ɔna asɛm no deɛ akɔ baabi a ɔayɛ dada okay ɛyɛ Andy Anija Tabanom enkasa wechire na mompe assemblyman ne number mra. We need to call assembly member no. Say anyanyam bia obi ba be board na manye. Say sa krache kwaku Christopher no. Ne papa kofiche abonitua na. Ansana ka ebe kwaku tuafa de so no. Wuriye East assemblyman monchene mame. Abapa mo awiai ya chiamo. Yadamon soma se ede modwuma pa adofo sabre ya ye kasai abapa mo eye online shop eno anu obi ani je ho bibi biara o pato e wa asase so do wo de download the app do ko Play Store ana App Store o download a ko ye order wo order wo betua sika no e de afa momo na wunya tua wie ya ye be deliver wa de na ye de amount ade na wo to no sa wo honso a ye wa akwanya wo betua ne nkakra wo tua wie ya ni ye deliver wa de amount ententem what you say and na woni phone na wo betumi de akọ order ewo abapa mo app ne so a frɛ ye number we 0555 557193 and na 0591 214135 wo betumi abesra ye ewo www.abapamall.com ubehu ye nepa ye de nam no Charistic Ventures and the Zahara mixture and the Zahara G capsules on mo diaba no kwasem ne se enamu yade enye yade pa
eye yade eye yade bone enam namu yade enti be ma wo dwonso a wo bre ensansa agye wo be ma ho ene eso nafa oba wo ba ne so ensansa agye so afa sebe ensuo bi gu ye nka bone nyina wom enye de pa monko pe Zahara mixture empe Zahara G capsules nka ho monka mum na monom a aduro ne ye pa mema ma ye mrempam ei mesi de enti ama ma ye mre no monom Zahara man capsules a ebe ye free ho ama ma dem ho enui abuso miaya ye ton no bia wuram na de wo peribodin onti bibia se a fra ye 0246 34 8334 and 0248 56 9335 High Sense 2020 Black Friday big sales no adofo ebaso na yefiada 27th November ekosi 30th November 3 days efiada tujuada ena sa enioma High Sense for dia bedwaso no yatete so say who ediamamo open TV fridge chest freezer air conditioner gas cooker electric cooker washing machine mobile phone sound system microwave oven blender iron rice cooker water dispenser kettle steamer steam in your car once of you yes steamy what you say what the Black Friday big sales High Sense 2020 for hujim na bono ya tete swama say who 5 years manufacture defect warranty ka ho and a High Sense nioma no ade no kre na ye ho ne say sane wonu mo ye ni free baby aye no the adiko UK Germany US enem ya hodo no the same thing and ye de bagana enti ye papa enti fa hujimbi open chiremu bia frayan 0302 55 0000 Kumase ha ubetumi abesra yen ewo Kumase adum Kofo Clinic building nimu yewum Takra the Collins Avenue Yabe Market Circle Takwa ground floor plot 19 European Town yani SAG ene di animhwe Sunyane area 1 Old GNTC building nimu yawo Hotamale Bank of Africa taxi rank Central Market ono yabe Bank of Africa no ena wokọ boase ya new insuta yani Central Mosque ene di animhwe East Legon Mensa Wood Road yani Melcom di animhwe ena Accra Opera Square yawo Hola Pass Nyamecha Junction La Pass Road no ubehuyai Bachona Rainbow Junction Spinters Planet yawo ho North Industrial Area yani Melcom Plus edi animhwe Oko Junction Mall ewo Nungwa Junction Achimota Mall Achimota West Hills Mall ni nyina High Sense for ne pay ubenya bi na wotwa adofo eyepa High Sense everyday process for everyday people Savior Doctor ajiedwa na kwesi wusu echan ewa ha na adofo nokre me se wo se Dr. Savior na duane no eye aduane papa wa si kire yade wo so jasun ja adwendwen wate na Savior food ni wo hoi die ubenya nkwa kwesi se me wo insulin pane ne kura Savior food no mitumi bedibi utimi dibi very good utimi dibi very good ene boayen nipa ben ne beba Savior food no nya bidia ebeboa na na mede kan ama atiefo anya ne ntie se Savior food no ye aduane a se wonyare kura dibi ne betimi aboa wa akwanua sa nyina mu na de tie ne se sa dance die ba na eba o obi ho no wase diabetes nti na mentimi ne meyere na mempema gudie na asai obi ho wase diabetes nti na mebi mu sakura na ne ma nkwaye chese adanse ba eba na nyasem ketwa ne adanse maako mienu wow ni nyina ne se omote yanka wo take fm dwumadie yi so enti ha na also bedi adanse no good enti men sebra kura mi di kan de Dr. Savior homa no atodwa okay na yakwa adanse die no so 0555 78 98 96 78 no call for my number my phone number bio 0555 78 96 98 0555 78 96 98 98 yeah toss what is 0577 0577
20491495. That's right. Number the domain. That's right. 0577. That's right. 201495. That's right. Very good. And now fe bia na wa amanone o pese bia na edi nkita ho so a wo de answer be bo number wi eno ano no 0243 37 41 51 na fe nkuti adanse yamra good. Yeah, Sanami was diabetes. Admit control hospital for so many months. So me buy and shut down we papa. But the mommy buy the doctor just about 3 months ago. So on our ward to so all of a sudden let me be kufum. Two sides me will be my young party. I did see a contest here now and 18 ho. The nurse dear and then obeshe me no sha se do yare ndi ma mebo unya severe fooda obeto se de ko do dia ka me bo no kra no eso de be bo me bia me pe na sa ne dia de chia me kwa ko di bia bra sa de chia na obedi iska so ko di bia bra me o ko de ampa o koye o ma me ni Dr. Kasai it's me na ampa me di no the next 4 days I me ko check here no na 15 about 11 me twice 4 days dey me ko check here na about 9 4 days dey me ko check here na at about 7 you say me no ka say 3.5 would the instructions no so boa pa me 50 years and then me nya e di ba 4 years third na anya kura we ma wa pinsa na wa white umuna mina jamra ba me satisfy ni severe food ni there okoni sana mani na mi hunji na o me ma sem so te sen yo pani o de anko hokra la body na munye na o de body na munye na o de da kuju tokra that is a condemned to maintenance na maintenance there but near senya na me peno so say de pija doctor na me starting no yeno amapa me yeno amapa no me dinner breakfast we are by say 12 1 na me bedi me blood MPC no nimbe no se we shena e comedy na masan agedi na me de do so na we fa metro ni we no go back no amapa ni nimbe 5 years in for the past 4 years ni na 2 amapa 2 nimbe 2 say me fa ba ko pe this and some for back. Dr. Dana Shada Nedro, a Jane, na Janano, who Quaya, Obafaswa, Obayano. Noma Sasa different in our pretty in an or the amount. Away, let me say, na canina boom, na Freddy. But Oko people who say would be a Janet Dana Fafla. As a corona also, Manaba. Me teaching media, but no education office. Nani American say, one shot swing the Janina Casa, come do one in our Saudi, unless I would be a fafra. Because she said, you say what the Yarane flew Mukrano, and so watching up with Janiso. Now, and probably now, who go so dinner there, a come do I shall say Janina been our bedi, send a doctor no catch and no one I will be dinner, sir. Open you tea diabetes in catcher, yen be a tea diabetes in car at Abrafone say in near drew. Based on the one Casa, would do a near who they were so up here, was talking as a man walker. Oh, we do. Yamia me, because a damn much and then I miss me was sergeant, say, and Nedru, but Yamidi Menia who need it. It's Jana, a Janina wouldn't so. In the Wunya severe food in the Udia, while Bowen say we drew. Ejane San Yedro. Obia diabetes hano. Unko severe doctor. Normal severe food. We do no. Sansu ejane. Do a bad jiwa no. Severe food. So diabetes na how would the form or the what to form ya who be any year. Do a bad jiwa severe food. Now also would that food dano. She say wedding she say na e wo so no so. If the hospital do na no cry and she say that ho. Ya no basabasa. The man be severe food in
say me wo ho ana me kuro friend me ana o ka kire me say o tie radio na o tie kwa te so mo ka aduane bi ho asem sa severe food no ho asem na ebe ya me nko gidi na me try nhwe na me kra me ka kire me say ase maye edura ba stella me the gross one ko hospital ba ade no sura na wo ntimi from se afa kra de doctor na ka se me say the way am age no esitie na ade ntimi ma from de ani omo ma me no modo ne mo de beto pan so enti o kan sa na ma me yes time nde fi na be free me no so nyama na ti awo kuma se na me ne ka sai ana ka kire me say ono wate se o mo ka se aduane no ho asem ti me de me nko job na me try nhwe ebe bi na me enti ampa what Dr. Sabia number ne ma me friend oni me di nko mo be bi o so so no ka kire me say me bra na me tell dem ti me ka bi bia na me fa da ro ma ja o se ndi ni sika na be e call for aduane but me ka se nyame en mo nyam say me start bi aduane ade ne so at abanka kan sa be da no aye me wan cause na me nyedi da so say ade no ko ya afa 13.5 enti ebi ameko no 13.5 ebi aya bi at 12 na asan ko 13.5 say enu a mass from as a sona ne dina sa enso me ka say yesu en mo nyam say me fefe me bi aduane say atia ba 5.6 me po aye me wan na me ni dide bia wo me say cause me dey kan ye mro ni bebre but anyi me aswe ni die radia dum ni Dr. Sabia dum na daroma abafom yeah me ni de 7 years ni edu baby a o nyare Sabia hu baby o ya batum su timiti na woni pedua no wasesa no aye basa ana kan se edu baby a o sore won se edu baby a hu yo basa na so hu twetwo chese asode bia de esi yo ana se ko kakra bi a ahwe ya libe yo me kura na me nim se mo sa ya on se se me yare dako me call hospital tie call hospital na doctor ya me test no ka che me se issue by na nya me wan san se me ma me akasa no obi me call hospital na ko so na ni twuma form no the free 30 ayina be na 10.5 afa 10.5 no na ntimi nko form eno so a tan bia na dina nti me di aduane no ne fi sa 10.5 aba 5.6 and over 15 years e kwa me fa so me di no nyina ne say the boy no Dr. Sabia church ni mu enti se be ya referee ho enti o ma me pipa kan ho a wale se sa niema no aguso se bia nke se me ba na me we fimpo a me hweso a me tinya akai enti e kwa me fa so di ni say be sora no pa bia me fe duane na me sa atre me nsa na o che me vegetables enti me hwehwa vegetables no me ka duane by 15 minutes e fe me tue na me dey sa vegetables no fra aduane no na me every bia no ko check e wo body lab na ma friend doctor ka che enti me check bia so no tia na e te ko fo na te se wo susu se kina wo kiri ni nyina na se aduane na agene Dr. Sabia so bitimi agene men kan agene kra tie obo what I really no mu se ni edoje me kra first say na ma dwen kire me but se ni Dr. Sabia dwen na mama be hu se e waduro na ni nyina na se wo be di so na wo be ye ne pepe pese de wa kire wo se wo di so na ye pepe pese de wa kire wo na erade adom wo be to ama wanya fa ho ye ni di na ka hu mi wonderful nana bibi o baby won wasam ne nsentrene a eba no enya asem ketua ti abusuafo se wo yade ne bia dibi na wo be ye normal eno da nchen so se wonya nya bi na odi bia yade no beto nkwanta pai mama yemfa Dr. Sabia ho ani biu na yemfre ne ne nkita ho se ya wo friends se ya wo besom 0555 78 96 98 0555 78 96 98 yeah toss one 0577 20 14 95 0577 20 14 95 afema mu wa mononi amu ne dinkita ho no nana America for mu ti program yi pa mo mfa ni agro kra se mo si wie mu nye to mu hia bi pa nti mu mfa so ahoma we sei na mo ne dinkita ho e wo abefo kwantempon so 0243 37 41 51 0243 37 41 51 Sabia dani da nyina wo ka no me ka kira amansa nyina se dani da nyina omonfa Sabia food enye waduane meda say good atiefo nana kwasi wusu echan from Sabia doctor ena yene na bon komo no
na enawia udin de Francis Jabin oye adwuma ewo Asa Savings and Loans Limited oye area manager kwada so area enaya wawoda na kanewu ya owo adwuma oye adwuma ewo Uteka FM ha kyerese omaw happy birthday Donima Steel Complex for area medamo ase Roller Steel Gate any automatic garage door ya modi abano ye fie garage ye warehouse any ye shop wano se ye nya ya hoto ya the quality materials na ye ensuo begu so awia bebo so enwe na achen ena emubu ena mu nso emmere entimedofo se wo pe ade papa eye roller gate automatic de no e say the way Europe ni America no abia brane enye free estimate measurement e wo Donima Steel Complex ye mfama tropical na doa nso wodwa so na doa we aka pentafo agiatum enti so obehia na doa de a eye tropical na doa brakumasi asafo YF Junction ye BGR office no 0244123325 eye ye number 21st clinic on the sciatica ho adwuma no yo se woto ase unantini anasa unantu entini no emu twetwon entina se masuro gumfa wonto sciatica condition no eno no se wo ba 21st clinic a yetete emanyu ahoto enanya no nso nkumpo yade a edi wunya no fabra beda ye ngokumase ahwa yade total filling station no ena edi animhwe 0540 311 eno nso eye ye number ofra ye beje so imboost herbal mixture police ni na duro no eye aduro a onomo a e boost we immune system na ma wahoden wa we immune system na ye weak nipadua mu yaw na age nipadua no aboso pressure na yesi kire yade e haw liver ni kidney problem obu nsa wo bre enam yade what be ba bia ye ton ro bia me do foko na kasa wo pe police ni na duro ni bi imboost herbal mixture freyen was 0246 208496 afela Mark Prostate Center uyobia wenya STI na UTI prostate enlargement ana prostate cancer prostate infection ti say wo dwonso a wo bre wo ta dwonso wadwonso wie no wote yaw asebi kura akam ya de rubber to ba mam enti sesi amasebe untumi nkokwa so kura wo mpam me de hyebra na Dr. Lamarck omwawo wo yi oba wenya infections wo ba animu amensu ogu nka boni wom bre dwoso ye ben fire service station no 0208 30 6234 and 0555 799981 eye doctor number Organic Hills Clinic Limited ahani eto nzafrao say yade ben na dawo so a wodi akini awunya no aduro obenya ho aduane papa na wadia Organic Hills Clinic Limited and esa so ba yen and ye the green food supplement yen ye de aba na green food supplement no Africa ha nyina yen Organic Hills for yen ye distribute mesrawo ye wo wheat o power alfalfa belly grass and a super green hills ewo one food power kit asa enuane we ye nan e wo one kit mu no se wunya bi na so odi a se ye sichire yade o liver ni kidney o pesa ne ho ye de nya problem we immune system ne nya strong cancer and our lungs problem o low blood sugar and also blood pressure ankasa cholesterol cholesterol diabetes prostate enlargement awo ho ayode chesa wo how no what the fabra Organic Hills Clinic Limited be chire mtire yen ne maw aduane papa dedi bramai New York Junction ye ne Goyle filling station no ne di animhwe ye ben AB Amansai boafo story building name an ye wo fra yen was 0249 208618 and 0209 747 600 nana kwaku tubasi ona oye kwabere bomfa hene awiai nana wona na anom mawa yamensa wom heba center abre wabasna de ono no woda no oba abu akwa se paase bodwesa anwon kwanta abre wa wo ho oyade atena so ache no o si wiase e basna de wa anwo a o mobro esneta usie brana abre wa mo a na de enti a wo no won fa duro nkan sroku yade sisi yade kokura mania enam yade etwo enkwe ni nyina haw
frabre wasisi a ewo 0246 45 0718 na wone abrewa enkasa krache no sane ka ne ye no ya de picture ne to YouTube ha enye oba de wahu na mede ma hwe me ma ne flash wani so kakra mesero ampa for de so betumi ahwe onjo wa kukodro me de bi ni akukodro sa efri ni sisi ba de na ase no ni nyina peche na ne nan no ni fa ne kura de ateda baby ateda baby o de obebam kakra akra wem na ye bepe assembly member for Ruye East ewo sa enkomo we ho entibram akra awiase a ye we no se wo hwe asem yi a ye kan ya akwadai ene opapa nyina wo mo wo mo ntokwa dada ese ana no ko to se obi ne obi ku a busasa ana no na ye den enkase ene ye den wo hwe se ne story ne tie no a krachi o de se kan adwetwe opapa da endi papa ne so afa ne ho adwene endi ana no ebe gyinje wa asere ne yi ho a akwada ne san abrantie san wo woluma yi bi no so akoi wo san de ba se man hweye na so onyame a obekume endi san ne tie de a me so na akura ukọ ekuro nketewa mu sa ye woluma ta kumfo bi wo ho a wo mo de wo ma ye wo mo so wo mo de wo mani atepa wo mo de wo mani so o hye na hwe so woluma ya wote koko ase na pese hye ne botom o hu ni se 72 years old otimi se akura na se oye takumpa pa ke no obekun o ya obekun sesi e o ye so onkun kuro obehunu na wonya twese kim no obi a etwa papa odi etuo no o se nipa na nka akura akote a ehu enti na otimi se wone ne ba no nyina no obi a ni so o hye enti o mote ho no ta ene se wakobo etuo ya hwe se we nyina chi ono a obo ni tu ekofa asemi ba ye nyina no ni din so akata na ewi asese wo ye driver ni o kwa akugina atekrota driver yi so ono so kra na assembly ma yi na akọ police station se ono na aye enzu efiri ni efire endi wi ase no abompa ye no asere nyankopon se kwa me koi se wo sefo na hyeche bibi wo manim kra no a awurade mesra wada paguma me efise we na hwohwe atekrota driver na nya na sign enya e friends ai enya ne fault de break ya mfeli wa anya hwe de ohun ane se agoya to ne ho atofam abese kai yase sinani su ne biri no emoji atu na manani abiri eso abiri no fio otwa hwe kwan ni hwe sabre so atekrota obo break ba bia enye yie no ni break semfrema etwe ho nti obo no cho be fa so load sa omne se piano so no se wono e de yeso akum nipa eso na papa na ankasa obo ni tuo no wono de wote wo enti we de yenye assembly man ndi akra me de besia producers be frɛ assemblyman ai yetina numa asema de besia fi se ensenchene ho anopa obetumi aha to de envencia mompe kwam chenso mompe kofi che kofi che ayo kofi che ayo kofi che enti future life smart food for ya Bolivia enterprise Kumasi Sofo line alignment we ya damon so mase semota ye chi medehie wa wota aka se yade bi ekowu a wo ne bekra wo no enkra wo bio be pe future life fo nuane ni bi na wodi a ubenya wa hoto bra be kire yen wo yade ni mu na ye ma wo ho aduane na di Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home na edi anim hwe fra yen was 0242 878090 and now we are funny at this year young family ninsi ha na happy birthday bio enkoma ojokwache uye musician ewo old tafo SDA asafum Kumasi ya mi ame ba poso kirese omao happy birthday and now fe Krobea fan club for chairman or send a wafa ase for destination to thanks Madam Adwadoma Bonfachi asefo send a graduation monso mobabe boano yankopon hiramo okay Krobea fan club fo nyina na wie me mamu nyina anso ha ya de dwumade ne isi ha ne ye ho ya adom a okena eye da foforo ye be sa hia onyame ne mre pamenua ba fidie no na ha ya dwabrim is up next